Medafo ma me ɛma w'akwaaba na mensan nso ɛna w'ase sɛ wode Emergency Ghana TV ayɛ wo number one channel. Abusua ɛnɛ ɛberɛ aso sɛ yɛ story a aba abɛka me nsa no mede ɛba bɛdan wo na mebisa sɛ ɛdɛn ɛna ɛbɛba na agya atumi plɔge dadeɛ ɛwɔ socket mu kye abɔfra ɛkye ne ba sɛ ɔde ne akwadaa no ho ɛrekɔ akɔka ayi dadeɛ yi na ahyɔke no ɛdɛn ara na abɔfra no bɛtumi ayɛ bɔne bɛn ɛna abɔfra Ebetumi ayɛ a kyerɛ sɛ agya ɔwofoɔ ntumi ngyina ma no tu saa anammɔn wei. Anaa sɛbe agya no, meka no sɛ n'adwene atɔ kyema anaa dɛn? Asɛm wei deɛ yɛhia mu nkyerɛmu, na yɛbɛkɔ ne akɔ akɔtie, yɛbɛkɔ akɔdɔ asɛm yi mu nsukɔ na yɛahu bɔne korɔ a abɔfra no yɛeɛ anaasɛ ebia na biribi na ɛnkɔ yie, biribi nni yɛnte aseɛ. Abusua, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no. Na me mɛsrɛ wo sɛ wobɛ like video no na wahyɛ na wa subscribe de ama me. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mmra. Oh okay, sɛ hɔ ne nkwadaa no korɔ. Good. Eh, na ɛno mo yɛ traditional day. Hey, saa na mo da so yɛ no. Yàrá bɛ tɛsi ahwɛ o. Ti na mi se nka adi bi ba ne ahwɛ sɛ bɛkye eh, mpaboa. Auntie Afia. Yes ma. Yɛn kɔ yɛ de asɛm na ɛde waduru ha. Mampɔkyɛw, mfa no dɛ mber kakra menye banyin bi bɛtsena Kumasi, Duase New Site. Ɔbɛyɛ moho adze ma m'ebusuafo wɔ New Site, ɛyi, Abrodunkwa hɔ. Nna mebɛtsena hɔ no, mebae no mebɛwoo abofra bi wɔ awar no ntamu. Ɛnneɛ bɔ bɛrima no din prɛko. Wɔfrɛ no Fifi Mens. Fifi Mens. Fifi Mens. Fifi Mens, okay. Na Awar no mu no, ɔkɔfaa ɔbaa fofor na mekɔkãe. Na ɔyɛɛ me enyienyi beberee. Obuee store ma me. Efie ɔmma me edidi sika biara. Store no mu ara na mididi. Store so, ten pesewas, 20 pesewas na ɛda mu. So ɔyɛɛ me store no, ɛyɛɛ basaa. Na ayɛ provision store? Provision store. Ɛyɛɛ basaa na mekɔgyee loan eyi 8 million wɔ Kenya ase, bank bi wɔ hɔ. Mekɔgyee. Mfie bɛn mu saa na yɛhunu sika no mu duro? Ɛyi 2011. Ɛɛ ɛna ɛsɛ yɛ sika. 2011. 2011. Na kyerɛ sɛ 20 eh, eh, 11 years back ni o. 2011. Wow. Nti. Ɛna akɔgye sɛ. Megye ɛyi 8 million ɛnu thousand. Ah. Ɛna. Nka sɛ ɔsi 80 million nka mese nea nkesi dan. Ɛna mede mede fa nneɛma gu store no mu. Nti hɔ no na ɔyɛ me basabasa, ɔne me nkasa, ɔnyɛ me hwee. Na afei da kor mesɔree sɛ mereba store, mebaa no ɔasan afa kredo fofor ɔdze ato store no na kyerɛ sɛ ɔmma memma hɔ. Na afei metse hɔ a metse hɔ kwa na mede me ba me ne me ba no nyina yɛkɔɔe. Ntsi ɔwɔ hɔ me hɔnom ara 4 months na akwadaa no oenya 8 months. Wowɔ deɛn? Mewɔ ɔba, abaayewa no a ɔne me tse hɔnom no. 8 months na ɔpam me sɛ menkɔ ntsi mekɔɔe no ɔamma 4 months na ɔbae, ɔbae na ɔde ne wɔfaanom ebien na ɔno ho ɔbae sɛ ɔnnware me bio ɔbegu aware no. Ntsi ɔbaa no papa se ɔno onntumi nnhyɛ no by force sɛ ɔnware me. Ntsi sɛ ɔsɛ obegu aware a ɔno so onnyi asɛm bi a ɔka na ogu aware no na ɔkɔe. Ntsi ɔkɔ na ɔka kyerɛ me papa Ne sɛ. wɔfa no begu aware Ne no. wɔfa no begu aware no. Pɛpɛɛpɛ mo kwan so amammerɛ mu. Amammerɛ mu. Okay. Ntsi ɔmo gu aware no a ɔmo kɔe no na ɔkaa kyerɛ me papa dɛ ɔrokɔ na. Ɔbɛba abɛka abofra no ho asɛm na bosoom so a, edidi sika a ɔde bɛma abofra no. Ofi hɔ a, ɛno ano no, onsi hɔ biom. Abofra no tumi yare. Ayi, wei, n'ani nyinaa yɛ mmoa na mede no kɔɔ eye clinic. Afei de, akwadaa no n'ani nyinaa furae. Mebrɛe Wo ara, ba no? me ba no, mebrɛe ara. Adɛn, ɛyɛ dɛn? Ɛhɔ deɛ, wode gyina hɔ na me mɛba awareɛ no mu. Adɛn, wowoo no no ara no na n'ani. Me, mewoo no na n'ani nyɛ hwee. Na mede no firi Kumase kɔɔ Mfante hɔ no, na. Ɔnantee kakra na muhuu sɛ mmoa awewe n'ani no. Anɔpa bi bɛsɔ no n'ani no nyinaa ayi adondɔn, aha no nyinaa awewe asi ayɛ ahyehyɛ nsuo saa. Nti afei ɔma me n'ani no na ɔnhu ade koraa biom. Na wamfa no ankɔ hospital? Mede no kɔ hospital. Na hospital doctor kaa sɛn? Ɔmo treat no sɛ mene nni agorɔ wɔ nnɛteɛ mu. Nti na mehwɛ no sɛ ɔndi agorɔ nti anytime biara na mehwɛ no sɛ ɔntumi nkɔ ahwene mu nkɔdi agorɔ. Nti ɔmaa me brɛ yie paa. Me me sika bi a ɛbɛka me nsa biara akwadaa no nti na sika no Wo ba a ahye. ɔdi kan ara no no anaa na wadi kan awo dada? Ma madi kan awo dada. Abarimaa mewoo no 3 years na ɔpapa firi mu na mede no bɛwaa papa no. Ɛyɛ ɛyi yɛfrɛ no Fifi sɛn Mensah Fifi no. Ɔsɛ akwadaa no aso ɔde ɔtumi plug light na ɔde me ba no rekɔhyɛ light no mu sɛ ɛnkye no. Nti ɛmaa mede akwadaa no di nkan kɔmaa me papa wɔ Mfante na mesan baeɛ. Gyina hɔ. Wo sɛ ɔtumi yɛ dɛn? Ɔtumi plug light na ɔde akwadaa no kɔhye light no sɛ akwadaa no aso ɔde nti ɔbɛku no. Ɔde hurahura no anaasɛ? Mentumi nhu deɛ ɔyɛ, ɔde no rekɔ light no ho sɛ n'aso ɔde nti light no nkye no. Na wo nso so wote hɔ rehwɛ? Nti ayamhyehye no nti maa akwadaa no mede no kɔmaa me papa wɔ Mese Mfantse bio. wɔyɛ no ɔplug light no, ɛyɛ deɛ he bi? Light a ɛyɛ naked anaasɛ bi a Ayɛ sɛ ayi. heater anaasɛ dɛ? Ayɛ sɛ ayi deɛ ɛwɔ ɛban ho no, ɔde ayɛ sɛ dadeɛ bi hyɛ mu a na ɔde akwadaa no. Ɔno ahyɛ da de dadeɛ hyɛ mu? Ae, na ɔde akwadaa no rekɔ ho. Nti me nso ɛyɛ saa na me yam hyehye me na makɔtam me ba no afiri hɔ. Apostle, ɛ ɛ sɛn na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ? Menhunu n'ani so yie, kyerɛ yɛn mu. Efua gyina hɔ Dog ansa. yi a ɛwɔ dan ho yi. Aha. Na ɛmfa no sɛ ebia ɔde electrical gadgets bi ahyɛ mu. Okay. Deɛ wosɔ mu ebetumi ashock mu. Na ɔde ahyɛ mu. Nti na kyerɛ sɛ sɛdeɛ maame no ka no, ɔrepia akwadaa no akɔ ho. Nti sɛdeɛ akwadaa no kɔ na ne ho kɔka metal no a. Ɛbɛ shock no. Ahaa. Nti saa na maame no pɛ sɛ ɔkyerɛ. Na saa mmerɛ no na akwadaa no anya mfie sɛn? Saa time no na akwadaa no wɔ 11 years, abarimaa 11 years. Na deɛn na ɛyɛ a na wɔyɛ no? Wo ara wo deɛ woakɔ awareɛ, yɛbɛba hɔ. Na akwadaa no deɛ na abɛwura mu no. Ɛ ɛ ɛyɛ ma ahomete. Na ɛyɛ dɛ 11 years na ade no kɔ waree no. Akɔla sɛ mekɔ no na me maame so ɔyale. Ɔno na ɔsɛ mede gya no. Maame no yale. Nti mekɔ mede nka gya akɔla no wɔ hɔ na ɔmaame no sɛ ɔntena fie. Ɔyare no so nti ɔhwehwɛ no bohu sɛ ɛha no. Akɔla abɛɛmoa saa mmerɛ waso agoɔ di. Na me Nti wohwehwɛ no a park so. Ɛhɛn na ɛnam so me maame maa me mekɔfaa no. Ɔmpa akɔla no anim adwene nti ɔyɛ ma akɔla no koraa bɔɔ ko na ɔde dɛ the new site hɔ nom obi dan a Ɔnwie na akwadaa no akɔ bɛyɛ 3 days koraa na akwadaa no ma efie na me nso ebia obi nso etumi de ade bi akɔ. Wɔyɛ ne dɛn aside sɛ bia ɔde Ɔse electrical ɔse ayi no yɛ n'ayi n'asoɔden. no nti ɔyɛ ne dɛn wɔbo no anaasɛ ɔyɛ ne dɛn? Ɔ ɔ ɔmbo no etɔ da bi so na ɔsɔ ne mu a na ɔde saa latric no ɔde huahura no. Electric no nko ara na ɔtaa de huahura no? Aane. Wɔmmo no te sɛ ɔbaatan akye ne ba barima Saa ɛɛbo na no sɛ ɛte. ɔtwa ne to ne. Ɔntwa ne to nyɛ no hwee latric no na ayɛ a ɔde yɛ akwadaa no saa. Adɛn ɔyɛ electrician anaa? Afi ɔyɛ tailorni. Wow. Ɔpam adeɛ. Afei de na akwadaa no n'ani tutu fi fie hɔ na ɔntena fie. Ɔtumi kɔhyɛ baabi. Ɔyɛ ama ne saa na ayɛ a na wo nso woyɛ dɛn asɛ ɔbaatan a wo na wawo. Na me yam hyehye me nti na mede akwadaa no. Wo yam hyehye wo a deɛn na woka kyerɛ Fifi? Asɛm a meka kyerɛ no sɛ akwadaa no ma no nyɛ nsaa sɛ saa na ɔde bɛyɛ ne deɛ a mede no kɔ akɔma me papa wɔ Mfante na mede akwadaa no kɔeɛ. Nti mede Meba meba akwadaa no deɛ no yɛnya nnuru hɔ. Akwadaa no na ɔyɛ dɛn? Yɛ biribi sɛ no yɛ a na yɛde sua adeɛ o. Akwadaa no Yɛ a na ɔyɛ dɛn? deɛ ɔyɛ ne sɛ Wohu sɛ ayi mmaamua so deɛ wɔn ho bi te sɛ toys. Mm. Madam bi tontɔn toys wɔ yɛn line no so. Mm. Nti ayɛ a madam de toys no kɔgu a na akwadaa no akɔfa bi na ɔde di agorɔ. Mm. Nti na madam no abɛyɛ kɔmfɛ. 11 years. 11 years. Na 11 years nso so ɔnso agorɔ ɔnya ɔnwie agorɔ di. Na wakɔfa saa ayɛ sɛ kaa. Ɛfɛ gyina hɔ ɛnɛ yɛma aba asɛm mu wate. Maama te. Aha. Ɛyi maame. 11 years deɛ wawie agorɔ di o. Sɛ nkɔlaa nkɔlaa bi a wɔde toy bɛdi agorɔ ne na ɛyi no. Toys no akɔyɛ te sɛ car. Car. Adeɛ a wɔanyɛ bi wɔ nkora bere mu no. Oh. Adeɛ a wɔanyɛ bi amfa ani agorɔ wɔ nkora bere mu. Wohunu a wɔ sɛ. Wobɔ akɔkora koraa a wonyae Wobɛpɛ bi. aka obi de bi bɛdi agorɔ. Wɔn deɛ ɛteɛ no. Oh, okay. Aha, Okay. ɛna 11 years no wɔn soso wɔn so ne wɔn deɛ ɛwɔ hɔ. So ɔmo deɛ nka bicycle ne Aha, na ɛyi papa no ntɔ no bi. ne ball. Na papa Yɛhwɛ a ntɔ na wɔ bicycle park no so. bɔɔl ma wo a na sɛ obi de ɛyɛ aburokyire second hand toys yi aba a deɛ ayɛ sɛ car yi sɛ yɛ sua 11 years kɔ ne yɛ start do di ntontoro ayɛ car Yeah. nti deɛ ayɛ sɛ car na wonya sɛ wode ahoma bi bɛbom na ɛdi w'akyi na yɛ brum brum na 11 years wotwe deɛ wanyini for that. no 11 years saa yɛ yɛ Saa. susa ne yɛde ntontoro ayɛ car no Ɔmpa saa ho age ne kɔ bebree. no firi Ɔmpa 10 ho bebree. ɛfiri 10 But years kɔ ne yɛkɔ ohu sesa sɛ ntontora ohu sɛ obi adeɛ ɛnyɛ sɛ ɔkɔfa 11 years deɛ ɛwɔ sɛ ohu sɛ obi adeɛ ɛnyɛ sɛ ɔkɔfa but agorɔ bi saa no ɔmpaa ho bebree. Yeah. Woanya bi wɔ fie o. Deɛ wo kɛn na asɛ ma Ah, woanya bi ɛsɛ wɔ fie o. yɛamfa bi ankyerɛ wo. Ah. Nti wohunu a na ayɛ te sɛ nea menkɔfa nhwɛ ade korɔ. Mesua o, na mennom tea da. Ma menka asɛm wei, m'ani bere sɛm paa. Na Saa. efi a yɛte, papa bi ne ne yere, in fact, na nneɛma kɔ yie. Da biara anɔpa wɔtwa tea. Na me mekɔtɛ wɔn mpom wɔn pono akyi sɛ mekɔpɛ bi. Na wonim, ɔn sɛ wohyɛ mpaboa anaase mpaboa no, efi no, colour no a ɛyɛ no, ɛwɔ mpaboa no mu a bɛka sɛ ɛyɛ Milo anaasɛ tea colour no pɛpɛɛpɛ. Maa Lydia mesua mede me nsa kɔ bom kɔtafere kaa sɛ Oh. kaa sɛ tea na ɔmo nom no bi na Oh, agu asɔ agu mpaboa no hɔ. ahaa Yee, nti wo adeɛ a kɔn wohu no dɔ. yɛ ne wo kɔn dɔ Aw. nti boy akwadaa na ne kɔn dɔ nti na Yeah. ɔkɔ ɔno Okay, ɔkɔ yɛ nti okay. wei deɛ Okay. ɛyɛ. Mate aseɛ. Ɛno nti Nti ɛyi ɛbaa no saa no na ade no kɔmaa wo mede no papa. kɔma me papa. Nti mede kɔma me papa no na deɛ ɔde yɛ me na ɛha. Na. Ebi ne sɛn? Na ɔyɛ wo dɛn? Na ɔnkasa me ho. Store no a mɛkɔ mu nso akɔpɛ m'ano aduane no, wasan de key foforɔ aba abɛto me sɛ mma menkɔ mu bio. Nti na mete hɔ a, ɛne ara ne sɛ mete hɔ. Nti ɔbaa na ɔbɛgu aware no na ɔsɛ ɔkɔ aba abɛka ne bɛ ho asɛm. Ɔmaa hɔ biom. Akwadaa no tumi yare, mefrɛ no phone so, meyɛ adeɛ mɛfrɛ wo, ɛno ano ɔmfrɛ me biom. Afei ne ne n'afu so san bɛdoae. Mede no kɔ. Wo ba no ara, wo ba no ara, ei. Mede no kɔ Ntabɛte, wɔn se nsunsuma akɛseɛ bi wɔ ne yam, nti wɔn bɛyɛ no operation. Me meyɛɛ biara na obi ammoa me nti m'adamfo bi na ɔkyerɛ me sɛ menkɔtɔ papa bi, ɔwɔ akadeɛ bi, Stephen Adom Kyerɛdua, ɔwɔ prayer materials bi. Ɛɛ sister hwɛ so yɛn yɛ wɔ ayi wɔ ha Doctor Fokuo wɔ ha nkɔbɔ obiara din wate. Na me memfa nyɛ no aduro nti ɔno bi na mede maa no a ɔnyee saa nokobɔ no nyinaa firi ne yam a n'afuru no twetwe kɔɔeɛ. Mefrɛ bɛrima yi a ɔnkasa me ho. 11 years ni ɛyi mmerɛ a n'ani yɛɛ saa na mede ne ka de no kɔ hospital first one no na mefrɛ no a ɔde 100 cedis de too me mu sɛ menyi 100 cedis kɔ wamfa bi anto so me a na me mekɔyi no ɔmo tee me 1 cedi nti ɛka 990 sika a bɛka akwadaa ne nsa ano no me so Sika a ɔde ama wo nyinaa yɛ sɛn? 990 ɛnu 100 cedis mpo. Ah 990 deɛ he bi? Ɛkɔ thousand anaa 990? Daabi. Aka one cedi na 100 Ghana. 100 Ghana. Yɛne a yɛ 1 million tete sika yi. Tete sika yi a. Wo se ɛfiri mfie sɛn ni? 11 years ni. Sika a ɔde ama mede atɔ aduro ama akwadaa no ano no. Ah, ba hwɛ deɛ ɔhwɛ no. Ɔnhwɛ no. Ɔnhwɛɛ no da. Ɔnhwɛ no. Afei so, me ne no te no, akorɔmfoɔ bɛwiaa me nnoɔma wɔ efie no a yɛte mu no mu. Me ntoma 15, mede ayi 7 apam straight dress na mede 8 nso apam cabernet slit. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛtɔ ama me. Ɔbɛtɔ no baako baako ama me. Ne mu na ɔsate sɛ ɔyɛ saa adeɛ no nti, nti saa ntoma no nyinaa wantɔ. Ntoma no nso, yɛ mbawa no na ɔtɔ maa me. Me ara na metɔɔ m'adeɛ nti saa ntoma no nso megye wɔ ne hɔ. N'adamfo na ɔbɛfa faeɛ. Nti afei na aduru compensation no so ɔho. Saa ntoma no n'adamfo na ɔbaa fie hɔnom a ɔtetɛɛ yɛn bɛhwie saa nnoɔma no de kɔeɛ. Ɔsɛ ɔbɛtɔ ama wantɔ. N'adamfo bɛn? Wohu n'adamfo ko? Na wei n'adamfo no yɛwɔ hɔnom a ɛyɛ a na ɔbɛ ne nkyɛn. Ɔno na ɔbɛdi saa nyameprasam no. Wo deɛ mɛmmɔ ne din cause yɛn hu no sɛ ɔte ase wankɔbɔ no ankɔba sɛ ɔte ase deɛ. Mampakyɛw mate ase. Nti sesei no woka ama no asi no sɛn na ɛkɔsie? Me na sesei a deɛ ayi ɛkɔsi ne sɛ akwadaa no ma me madede nkurɔfoɔ ka bebree a wɔn twe me sesei a wei bank bi a mekɔgye sika na mede yɛ adwuma akwadaa no nti sika no ahye ma bankfoɔ no pɛ akye me eight months no me dan koraa me me dam koraa me ntumi nna dan no mu nti ɔntua akwadaa no ka 11 years no mebu a day 10 cedi. Nti 11 years no ɛyi 396 million. Yɛduru sɛ yɛdi atoobo. Ɔnfa ma me. Na yɛbɛsese. Ma ɛyi eh, ma na mi. Yes mom. Mahu sɛ wafa calculator. Maame ne nkeka nwie na wayɛ amount no da hɔ. Why? Na yɛfrɛ ɛyi bra fiifi a yɛtumi aka no ntɛmntɛm. Aha, Efua. Mama. Ɛyi yɛnhwɛ nti sesei no ɛ asɛ amane a wɔde wo afa mu ɛne deɛ mpɛmpɛnsoɔ no akɔduro no nti na ade no baa ha yi ok nti deɛ na wohia firi fifi hɔ Me afei akwadaa na yɛduru ɔhu sɛ mafa me pɛn akwadaa no ɛdidi sika na ɔmfa ma me no hospital bill o dɛn o me ne ba ka no ɔntua maako maako mepɛ sɛ yɛfrɛ fifi a hospital bill ɔntua ɔntɔ sese atade deɛ nhyɛ ahe na akwadaa ɛdi no nkan ɛmaa me afia mama mekyerɛ o. Aha, eti hospital bill no wo ka a, wo bɔɔ ka sei, esiane sɛ yɛ ne ba. Hos hospital bill no, Aha. me, mato atwene baabi. Ah, nti no deɛ ɛma yɛn ntwerɛ. Atarehyɛ, mato atwene baabi. Okay. Na enumadidi no, ɛdee 10 cedi. 11 years no, ɔnsese na ɔmfa m'adeɛ ma me. Okay. Na memfa nkɔtuatua me ka na menkɔ fie. Wo se? Na memfa nkɔtuatua akwadaa no ho ne ho ka no na menkɔ fie. Wonkɔ fie? 8 months no, menkɔɔ fie da. Bankfoɔ repɛ akye me. Ɛwɔ ɛka ho. Nti mededa abɔnten, mentumi nkɔ fie. Deɛ woka a wowoo yɛ, woanya anigyeɛ wom, wo ba yareɛ, wo ma. Bɛrima seesei a me ne no na ɛte. Wanya akwanhyia. Ne ne spinal cord ne ne sisi nyinaa abubu. Ɔno na na ɔhwɛ akwadaa no. Bɛrima pira, mefrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ bɛrima no ɔboa me ma mehwɛ akwadaa no, wapira nti boa me nkakra nkakra mehwɛ akwadaa no. Ɔno nso wamfi. Hospital bill no yɛ sɛn? Hospital bill no mese ɔno ma mede ato baabi. Ah, ɛna chop money ɛyi no nso so no. Ntaade hyɛ no nyinaa mato atwene baabi. Aha, sɛ sɛ deɛ ahe na ehia wo kɛse. Enum adidi no na megye 11 years na ɔnsese ede 10 cedi na ɔmfa m'adeɛ ma me. Mesrɛ wo wanya amount no. 8 months mentena fie da. Menenam abɔnten. Nti wɔde ɛno ma wa 11 years no baako da biara yɛ 10 cedis na wɔde ne ma wa bɛ cover biribiara de ama wo. Megya biribiara because ɛnyɛ ɔno nko na ɔwɔ akwadaa no. Oh okay okay. Eh eh maame mahu sɛ wo bobɔ wo ne wo nua bɛrima mo ka mo tiri si animu mo ɛha. Ayi Afarigyae ne n'assistant mo mo bɔ me yɛntie. Ok, ɛno nti ɛno ara na wohwehwɛ 11 years yɛ a da biara yɛ 10 cedis. Ok, na Auntie Afua, wokɔ wokɔhunu ayi Fifi wɔ yi? Wo se wɔ wobɛhuu no na ɔde wo baa. Fifi ɔyɛ Mfantini te sɛ deɛ me nso meyɛ Mfantini a. Ok, nti wo kurom ni. Na ne bra, me kurom ni ankasa, ne bra yɛ m'adamfo ankasa ankasa. Ɔno na ɛhwehwɛ Fifi maa wo anaa? Nti ne bra na ayɛ a ɔne ne ba me nkyɛn ma ɔbɛhuu me. Me ba, ne bra ɛna na ɛyɛ wo adamfo? Adamfo wɔ kwan bɛn so? Mepakyɛw, ne bra no na ɔyɛ adwuma bi wɔ yɛn hɔnom. Mo hɔ a ɛwɔ Abrodunkwa hɔ. Abrodunkwa hɔ no. Na wei Fifi mo maame no. Ɛyɛ me madamfo. Ayɛ sɛ ne maame ketewa. Okay. Ɛyɛ madamfo. Nti ne ba no ayɛ a ɔbɛ adwuma mu na ɔnim sɛ kurom hɔ na mewɔ. Nti ayɛ a na meyɛ aduane bi nti awia no so a na wabɛtɔ aduane no bi. Na ɔsɛ ɛyɛ Fifi ne nua no. Ne nua no. Nti ɔno na ɔyɛ ma mehuu Fifi. Ɔyɛ ne sɛn? Hmm, cause waha o. N'adamfo no a na ɛyɛ wo w'adamfo no a na ɔbɛtɔ aduane wɔ mmerɛ a wonoa aduane no, waha wo. Sɛ deɛ woka nyinaa yɛ nokorɛ a, na ɛɛm, ma, ma, ma menhwɛ, wohuu no no, ɛna aka sɛ wonyinsɛneeɛ, ɛmu hɔ no ara na wonyinsɛneeɛ? Mepakyɛ, ɔyɛ me ho adeɛ bɛyɛ sɛ 2 years ansa menyinsɛn. Ansa na wonyinsɛn, nti na ne ne na te ɛdan baako. Na na me ne te, me na mewɔ Mfantse ɔno nso wɔ Kumase. Ah, nti wɔba na wo nso wokɔ no hɔ? Menye mo na mebɛtena ha koraa. Okay, ɛno nti wɔne wo tena ase 2 years ansa na wo ne no bɛtena dan baako no, sɛn na na asetena no mu asi teɛ? Na Na ɔhwɛ wo kama? Na ɔnyɛ me saa. Biribi Na ne ɔhwɛ bisa wo? na ɔde ma me. Na ɔhwɛ wo? Mepakyɛw ae. Na wo nso so woyɛ w'adwuma? Mepakyɛw ae. W'adwuma bɛn koraa na na nso woyɛ no? Na mekyenkyenam na meyɛ dɔko fitaa no. Oh, okay, wo ara na na wotɔn anaa ne nkurɔfoɔ bɛtu Me kɔ? ara na na metɔn m'ade. Ok, nti na ɛyɛ ma wo? Na ɛyɛ ma me paa. Wama me sika nyinaa ahye. Na Seesei a, menyɛ adwuma biara, mete fie, ɛka so, akwadaa no ama ka da me so. Ɛno deɛ sɛ Mentua 11 hwee. years no. 11 years. Ɛno no yɛbɛsese, wo sɛ yɛbɛkɔva ne nyinaa Mɛ nti. mentumi mpue because a, sɛ mekasa a meka a ɛbɛboro. Na akwadaa no nyɛ ɔno nko ara na ɛwoo no. Yeah, wo nso so wowɔ wo Me nso, fa mu me nso deɛ a mewɔ me fa mu wowɔ deɛ a, woyɛ me nti nso wowɔ meyɛ. afafa, Mafa fa, ɔno nso me so nso mfa metua fa. fa no. Ok, na ɛno na na mebisa sɛ, seesei no, Ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn um Fifi wo ne no tenaeɛ mfeɛ mmienu ansa na wo san ne no akɔtena yie wɔreyɛ wo ho adeɛ ama wakɔtena ase. Ɛna na mebisa sɛ ansa na ɔkɔyɛ wo ho adeɛ no sɛ na na ne suban na wo nso so te sɛn? Na ɔnyɛ nipa a ɔyɛ basabasa. Ba Ɔnyɛ mekɔtena basabasa. hɔ na mewo akwadaa na ɔkɔfa ɔbaa ma mekɔkaeɛ na ɔstarte sɛ ɔyɛ me saa adeɛ no. Okay. Mekuma na ɔno kasaeɛ ne sei. Ɔno na me ne no te fie na ɔtɔn nneɛma wɔ Adum. Nti ne nkwadaa mmienu me Kumasi ha Adum. Adum. Ne nkwadaa mmienu me na Te sɛ ɔbaa baa no ne ho atɔ no. Me ne na ɛba. Wayɛ okay. Wayɛ okay. N'ani no kɔ. Ɛtɔ da bi a ɔsi ne yam. Ba n'ani no deɛ sɛsi a ohun adeɛ so ɛtɔ da bi a ɔsi ne ti. Ne ti ɛyɛ ne ya. Nti wo taa de no kɔ hospital? Mepakyɛw Ɛma ae. yɛn check o cause akwadaa sɛ sɛ akwadaa no anya mfie sɛn? Mepakyɛw 11 years. 11 years naa no. Ɔnya no wɔ June, 22nd June na ɔnya 11 Okay, years. bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtoa so de no akɔ hospital cause n'ani Ma mpakyɛw yo. ɛkɔ kɔyɛ ɛsɛ ɔbaa baa ya no no. Ma mpakyɛw ae. Wow, waa wo mu nso so ɛwɔ sɛ ɔde wo ho ma Awurade o cause one wakɔ wo ɔbaa n'ani ɛna ne yafunu ɛna akɔtɔ nsunsonnuro ɛna afei wo kunu nso so nso so a wokɔkɔ nyaa no wɔno nso so nso akɔnya accident deɛ nka ɔno no de n'ani bɛwɔ wo ho no ɔno nso akɔnya accident a sese ɔwɔ yi. Mpakyɛw ɔwɔ fie. A sese ɔne ne teɛ. Mpakyɛw ae. Ɔtumi yɛ adwuma nkakra nkakra. Ɔntumi nyɛ adwuma biara. Ntumi nyɛ adwuma biara. Abɔnten adwuma biara wɔntumi nyɛ. Mpakyɛw Nti sɛ wo na ayɛ adwuma hwɛ no. Mepakyɛw menyɛ adwuma biara ne maame na ɛhwɛ yɛn. Na ayɛ de adwuma. Metɔn me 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 meka ɛtu fitaa no. Ɛne nkyenam na wogu so yɛ. Ɛyɛ adwuma nti nka sɛ wagya. Akora nti sika biara ɛnni me nsam nti mentɔn ade. Na wosɔre anɔpa a na wote fie. Na mete fie. Na ahwɛ okunu anim. Na ahwɛ ɔma nso so anim. Ɛɛ auntie Afua ɛmmoa wo. Kɔkɔ gye nkyenam no ne ayi no bi tɔn. Mama sɛ me ne sika. Meba. Meba. Yɛbɛba hɔ. Mepɛ sɛ yɛwura w'awareɛ no mu kakra ansa na adwuma yɛ no. Ɛno nso so w'ani akɔ ho. Ɛsi a wei bankfoɔ no a mede wɔn ka no nti, mepie a wɔn bɛkye me nti mentumi mpie. Bankfoɔ bɛn? Mekɔ mekɔbɔɔ bosea wɔ akwadaa yi ne yareɛ no ho nti, wɔn taataa me nti mentumi mpie. Mepie a wɔn bɛkye me nti mentumi mpie abɔnten. Nti sɛ yɛka baabi a wote ɛna ɛna sɛ sɛ wɔn hu wɔ TV so a wɔn bɛba o sister. Mm? Hey, asɛm no ɛden. Na still a no, me no mente nneɛma bi ase. Woanyɛ yere papa amma Fiifi anaa? Mampakyɛ, anyɛ saa. Na sɛn? Ɛdeɛ paa na wohwɛ a wo ba awareɛ ase because wo wɔ w'adamfo ɛna ne nua ne Fiifi ɛna ɔkekaeɛ wohuu no wopɛ Fiifi ɛna agya mo kekaeɛ na mote bɛ Fiifi wanyini anaa? Fiifi bɛyɛ 45 anaa 46. 45 anaa 46 ɛna waa nso so wɔ mfie sɛn? Mewɔ 37. 37 wonyini bi a wo nso ɔfɛ kama. So ɛdeɛn nti na Fifi bɛpɛɛ woɔ na wabɛyɛ wo ho adeɛ na afei moabɛyɛ atamfo a wɔmpɛ w'anim ahwɛ ne deɛ ɛkeka ɛka ho, wo ba yare a ɔmfi wo yɛ a kyerɛ sɛ wobɛka asɛm ama yɛatie a 11 years ni sika a woanya afiri Fifi ho ɛnnu hɛn ayi yɛfrɛ no sɛn 1 million ah sister wo boa. Ma, me kuma no na ɛbɛ ɔyɛ m'adanseni. Me ba, mɛfrɛ no, but mepɛ sɛ mete biribi firi w'anom ansa. Mayɛ nokorɛ, mentumi ntwa akɔhwie. Saa. Ɛna wo mma, wo mma, wo mma teteɛ mu no nso, sɛ wo mma no yɛ mmienu ɔho? Mepakyɛw, aane. Bɛrima baako na ɔbaa baako. Mepakyɛw, bɛrima no koraa, ayi, afe na ɔwiee SS. Ɔmo, Ah, ɔmo kɔ. sesei n'ani aba fam, ɔdwo, ɔyɛ biribiara kama. Mepakyɛw, aane, ɔdwo. Cause mepɛ sɛ mehu sɛ wo baatan yɛ no nso so, w'ani akɔ wo ba no ho. Mepakyɛw, aane. Sɛ ɔte aseɛ? Mepakyɛw. Nti wo ne no na ɛteɛ? Mepakyɛw ɛ, ɔwɔ ɔ ayi ɔpapa no a owuiɛ no ne nua baa. Abɛfa no Abɛfa de no no kɔ. ɔwɔ ne me de no kɔɛ ne nua baa na ɛbɛfa no a wahwɛ no ama wa wawie SS no. Hmm. Nti woyɛ ɔyere papa, woyɛ maame papa ma wo mma. Afei ɛyɛ dɛn? Cause nneɛma bi wɔ hɔ a. Mama, mepakyɛw. Fifi ɔnyɛ adwuma. Ɔyɛ tailor ni, ɔpam adeɛ. Ɔda so pam adeɛ. Ɔda so pam adeɛ, sɛsɛ akora. Sɛsɛ ɔwɔ he fa? Wafiri Kumasi anom, ɔmo sɛ ɔpam adeɛ wɔ Abossey Okai. Hwan mo se? Ɔno ara sɛ ɔfrɛ, Mekuma no na ɔbisaa ne bra baako, na ɔsɛ ɔwɔ Abossey Okai, hɔ na sɛsɛ ɔpam adeɛ. Ɔno ara, ɔno ara so, ɛyi, ne bra no bis, Mekuma no bisaa ne bra no, ɔse ɔno koraa so sɛ ɔwɔ ɛyi, Matayeko, ɔntumi mmɔ borɔno pɔkye a ɔte so a. ɔyɛ adwuma no nti wofrɛ no a ɔno ara na obetumi akyerɛ baabi a seesei a ɔwɔ. Yɛne no kasae. Wɔse na yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ adɛn nti na mfeɛ dubaako watumi ayi n'ani koraa afiri ne ba no so. Ɔse ɛyɛ nokorɛ ne ba no no, ne ba no ɛno deɛ ɔndinae. Yɛ koraa ne yɛkaa sɛ bi a ɛɛ ɔnhyɛ da ntrase wo. But ɔse ne ba no no na ɛnyɛ ne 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 yɛfrɛ no sɛn ne n'ayi. Ne intention sɛ ɔnhwɛ akɔdaa no na nansɛ ɔyare yi o ɔse nansɛ yi sikasɛm ho yɛ yɛ ne den paa sisɛ afua fifi asɛm ne ɛkɔ nti wohwɛ mi sɛ nkɔmmɔ na mebɔ o ah nti watɛ waso nti ɔho ha ɛne ɛwɔ se onya financial problem nti na wonhyɛ da nte ne nka no wo nso wo yɛ tailor ni ɔpam adeɛ Afia. Mama, deɛ ɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ? Ɛnyɛ nokorɛ sɛ sɛn? Ɔyaree. Ɛnyɛ nokorɛ baako baako mpo. Aha na mede no aba no nti na wahyɛ da aka saa no. Wofrɛ me akuma no koraa a, ɔno ɔbɛka. Wo deɛ ɔkuma no yɛbɛfrɛ no. Ɔsɛ ɔdii kan de akwadaa no kɔ kɔmaa wo maame. Ɔde kɔmaa ne maame. Akwadaa no deɛ ɛteɛ ne sɛ. Wo ba abaayewa no. Me ba abaayewa no. Mehuu sɛ ɔkɔ so a ɔyɛ me saa no, na. Me ankasa ahokyerɛ nti, meyɛɛ sɛ mede no rekɔma ɔnana no na anka n'ani akɔ akwadaa no na anka wahwɛ akwadaa no. Mede no kɔeɛ no akwadaa no Fifi ante n'ani anhwɛ akwadaa no. Ɔde no kɔɔ sukuu sɛ ɔnni mu a ɔde no kɔɔ sukuu. Fifi de akwadaa no de no kɔɔ sukuu. Anɔpa akwadaa no kɔ sukuu a ɔnana no ankasa ɔnni bi nti ɔntumi mma akwadaa no sika sɛ ɔntɔ aduane nni. Madam bi yɛ wakyɛ wɔ hɔ me ba no kɔsoa wakyɛ no a n'ase no na maame no tete ama no frɔye koraa ngu so. Ah! Nti m'adamfo bi wɔ hɔ na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me ba no da biara ɔba hɔnom a ɔresu sɛ maame no mma no aduane nndi. Afei tikyani no a ɔkyerɛ no adeɛ no nso ɔfrɛɛ no sɛ me ba no wakɔ sukuu ɔmo dedaada, sukuu antaadeɛ ɔnhyɛ bi. Nkwadaa a wɔwɔ sukuu nyinaa obiara hyɛ sukuu antaadeɛ ɔnhyɛ bi. Nti mempam bi ma no. Na mese menim sɛ mede ne ba no anka ɔpapa no Ɔnana no afrɛ no ma n'ani aba akwadaa no ho no still saa na ɛte da masan akɔfa m'adeɛ na ɔno nso meyɛ dɛn mekɔfa akwadaa no mede no baa me nkyɛn Oh, mede okay. no baa me nkyɛn mpo na menim sɛ mede no reba ma wafrɛ me aka asɛm papa bi koraa kyerɛ me ɔmfrɛ me ara ne nnɛ Me- mede no kɔtoo preparatory school bi ansa mede no rekɔ saa Nyamonansa hɔ no preparatory school no school fees yɛ me ka 9.6 na master no retwe me na mede fiifi nɔɔma maa master no sɛ ɔmfrɛ no Ɔmfrɛ no na ne papa ɔnyɛ nie. ne papa nie ɔnyɛ no kakra nkakra Fifi de master no ama to black list master no frɛ no Ah, ɛnyɛ yie na Fifi no ne suban yɛ ɛna deɛ? mea metuatua no kakra nkakra ama ne ka 1.8 manya bi antua ɛna mede aba he. Na sɛ wo wode aba ha sɛ duabɔ deɛ wode yere no ara ankasa o. Time bɛn na wobɔɔ ne dua no? Ma mmerɛ ɔkɔfaa ɔbaa no a meka no. Nti ɔno ankasa ɔka kyerɛ me sɛ Ɔkɔfaa ɔbaa no. Ɔkɔfaa ɔbaa wɔ Duase New Site hɔ na mekɔkaeɛ no. Na ɔde ɔde yɛ me na ɛyɛ ya. Ɔyɛ wo sɛn? Ɔmma me sika ntɔ aduane nni. Store na metɔn adeɛ wɔ mu no so, ɔde credo foforɔ akɔgu store no mu. Ɛyɛɛ dɛn na adɛn na wodi sika no anaa? Ɛna store a mode rebɔ mo bra. Sɛ ɔbaa no a ɔkɔfa na mekɔkaeɛ no nti me ho ayɛ no ahi nti ɔmmue store no koraa na kyerɛ sɛ ɔpɛ akyerɛ sɛ ɔpam me. Mefiri hɔ no mebaeɛ me nnoɔma kakra kaa dan no mu. Mekɔ na wɔasesa me nnoɔma no ɛkɔgu kitchen me nsuo a ɛtɔ nyinaa sɛɛ nnoɔma no nyinaa. Afua, obi nyɛ biribi kwa o. Sɛ bi a wote hɔ ara wɔno ara na ɛbɛsee wo pɛ na afei wɔtumi dane ne ho bɛtan w'ani. Sɛ sɛ ɛmɛ ɛ yɛfrɛ no sɛ mmarima pɛ mmaa foforɔ deɛ ɛdɔɔso ɛnyɛ fifi nko ara. But sɛn na wosi tie a anaa sɛn na wosi kaa no a ɛno nti store a mo wayɛ store no de ama wo wabɛto mu. Mama mpakyɛw. Efie nso so a ɔma ho ntɔ wo ba a wɔma ne ho ntɔ no wo ba a wɔnhwɛ no. Mama mpakyɛw manka biribiara nkyerɛ no wo deɛ wofrɛ me akuma no ɔno na ɔne me te fie nti deɛ ato me nyinaa ɔno ɔnim ne nyinaa. Yɛ a na mepɛ sɛ mete biribi firi w'anom ntia, cause wo na akɔ w'awareɛ. Ɛɛ w'akumaa deɛ wɔno no deɛ na n'ani wɔ hɔ na mmom ɛdan mu deɛ sɛ na ɔne mo nna dan baako mu, na ɔne mo da mpa so. Ahaa wo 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 nna yɛ mu yɛ good ɛma Fifi. Ɛɛ sister. Mm. Ebia na Fifi no obi kae ɔpɛ aduane. Sɛ ɔte aseɛ. Meka ɔpɛ aduane a ɔte aseɛ. Wɔdidi ankasa. Ɛno nti anwummerɛ nso so wɔdidi. Woyɛ ne nyinaa ma no kama. Mama mpakyɛw ɔno ankasa na abɔnten na opie no nti me koraa na ɔnfa me nkasa na ɔne me koraa da. Wɔne wo nna? 8 months na mewɔ akora koraa ɔnfa me anna da na opie abɔnten. Sɛ bi a na wawo foforɔ nti ɛ ɛ na ɛ yɛfrɛ no sɛn Franka bra na yɛmfrɛ Fifi ah bra na yɛmfrɛ Fifi nti last time a wode huu Fifi ɛyɛ da bɛn? Sɛ. Me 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 fi Mfante ba a. Me fi Yeah, wo last time sɛ bi a wokasaa ne ho anaasɛ wo hu wode w'ani mmienu sɛ hu no. Me frɛ no bɛyɛ sɛ last month no mu na me ba ha no. Mm-hmm. Na me kɔɛ na me twe funu fɛ sɛ fifi nti wa de a wode yɛ akwadaa yi. Mm. Ɔyale a wonkasa ne ho. Biribiara wagya abɔ me so. Sɛsi a ɛka abɛda me so sɛsi a mentumi kura ntena fie. Ɔyɛ wɔ mm. akwadaa yi ho. Mm. Nti sɛ mede wo fa mmara kwan so a Mayɛ bɔne anaasɛ ɛte sɛn? Ɔka kyerɛ me sɛ mede no fa mmara kwan so, na ɛkyerɛ sɛ meyɛ nipa bɔne ni. Oh, saa. Saa na Fifi ka kyerɛ me. Okay. Ya, ɛha no deɛ ɛnyɛ mmara kwan so. Wɔpɛ nso so a yɛde no bɛfa mmara kwan so pɛpɛpɛpɛpɛ cause sɛsi a meka sɛ wadwofoɔ wɔn mu tie. Ɛno nti mmara kwan no so no deɛ ɔyɛ n'asɛm pɛpɛɛpɛ a ɛneɛ case biara no ɔnyɛ saa a yɛde no bɛfa mmara kwan so sɛdeɛ ɔpɛ no. Na mmom yɛretietie mu yie ansa. Um, yɛfrɛ Fifi. Good. Yɛfrɛ Fifi ɛɛ ne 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 number no a ɛyɛ ayi no. Na Fifi ɔte sɛn? Dabra na apɛ no paa o. Mepakyɛw mede ne picture koraa bae. Ne pictures a yɛyɛ ayeforo no nyinaa mede bae. Ah wode ama wɔn anaasɛ hyɛ wo bag mu? Ɛwɔ me bag no mu. Eh sister. Ɛnke yɛpɛ w'ayeforɔ. Mo yɛ ayeforɔ. Mama Me yɛyɛ kura wo ayeforɔ. kasa na asɛ mɛ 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 Yɛyɛ ayeforɔ. mo ka. Pictures nyinaa mede aba nsɛ menim sɛ wɔn bɛnya. Wonim sɛ sɛ. Gyina so ma me wai. Ah ɛ ɛyi Franka bra bɛfa ɛyi no ɛyɛ ma me. Hello hello. Hello. Bra fifi. Ah yɛkasa firi Agyapa TV yɛfrɛ me uh, Auntie Lydia. Mese yɛkasa firi Agyapa TV. Ah, um, wonim awuraba bi a yɛfrɛ no Efua Mansa. Ahaa um, ɔwɔ ha seesei a yɛne wo kasa yi, na ɔse wohuu no mfie dubaako ni, wo ne no awo nso fiwa sika aba hɔ aba ne hɔ no nyinaa ɛyɛ 990 na kyerɛ sɛ ɛnuru 1 million for 11 years. Wo se? Wokɔ 1 million na wɔde ma ɔne yɛkɔtee wɔ ɛna ɛka ayi 990 ɛno ara na wohu yɛ aha fifi sɛ meka ne sɛ bi a wonhyɛ dɛ nyɛ a efua na ɛkasa hɔ no ɔsɛ 11 years ni 990 ɛnuru 1 million ɛna aba no hɔ akoda no nso ɔyaree Aware ɛ yareɛ akakraka kakraka wayi w'ani seesei ɔnni baabi te wɔnni baabi ɛm yɛrepɛ no akye no ɛna ɔte ha yi ɛno nso ɔse yɛmfrɛ wo na ɛka bi a wabɔ no tua ma no ɛka no nso yɛasese da ha ɛno nti wogye tom yɛ a ne yɛde ɛno nso aka ho. Deɛ woka no deɛ fine. Anɔpa bi frɛ me ɛne me di saa nkɔmmɔ bi a ɛte saa. Yɛne ara na yɛfrɛ wo. Ae sɛ menim no. Na sɛnea asɛm si kyɛn sɛ wo sɛ wiase deɛ bɛma sɛ wo ne sometimes wo ne ɔbaa te na sɛ fine ɔtɔm tete a sometimes ayɛ na akɔyɛ sɛ sɛ nipa no biribi te sɛ give and take. Asɛm ɛnyɛ no korakora na ebi hɔ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛka ato so. Efu atwa ntorɔ ho. Oh, na sɛ asɛm a wɔka no nso wankasa so ɔmu sɛ wɔaso sɛbi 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 woyɛ ɔbaa nyɛ asɛm bi a na ɔbɛka ebi hɔ ayɛ nokorɛ. Enti ne yɛde afrɛ wo yi Fifi. Enti deɛ he na ɛyɛ ntorɔ wɔ mu na deɛ he na ɛyɛ Nti no nokorɛ? sɛ wobisa me asɛm nti da nti deɛ ɛyɛ wobisa me a na makyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ɔyɛ dɛn ɔɔka no ara pɛpɛɛpɛ wate aseɛ? Ɔse Fine nti 11 mate years dadaada. ni ɛne ɛtiae ɔse 11 years ni sika a aba no hɔ afiri wo hɔ ɛyɛ just 990 ɛnuru 1 million koraa ɛno no kyerɛ mu. Ɛnyɛ nokorɛ. Mebisa no sɛ sometimes obisa me sɛ oh akora no sei ne maame bi ama no no ɛnde ɔno mebisa no sɛ ɛno ayera. Oh wɔn na ɛte ya no o Afua. Ɛɛ sɛ menim sɛ ɛɛ sɛ menim sɛ menim sɛ ɔte hɔ nti na mekasa paa. Wɔse ɛnyɛ nokorɛ o Fifi. 990 sika akwadaa no baa me nsa ɔde ama me no no ɔno kɔ meka kyerɛ no sɛ mede no kɔ eye clinic na ɔsɛn me saa sika no de ma me Na deɛ ɔno no ka no ebi wɔ hɔ a ɛyɛ nokorɛ ebi wɔ hɔ nso a ɛnyɛ nokorɛ. Meba wo deɛ yɛ koom ɔno ne yɛafrɛ no seesei a Fifi kyerɛ mu kyerɛ mu ma yɛn ɛ. Mese kyerɛ mu ma yɛn ɛ wɔse akɔdaa no wohwehwɛ no ɛno Nti nti saa tam kyerɛ na saa asɛm yɛ den esii na ɔno ɛɛ ɔno no baeɛ no fine yɛkɔeɛ ɛkɔfrɛ me ɔfa ɛna ɔno nso ne papa ne ɔno ankasa ɛtena ase ɛma deɛ ɛhɔ biara yɛ dɛn yɛkae ɛna ɛka sɛ akwadaa no asɛm no nti ɛbɛyɛ ne dɛn ɛno yɛkɔɔ no ɛno deɛ me me mekɔɔ mentumi ansan so ansa mekyɛn yɛ dɛn amma me ammɛtena ase sɛ ebia nipa no ɛbɛma no ɛɛ one anaasɛ bia ɛbɛma yɛ dɛn ɛbɛma no two na meka nso atem ase nti ɛba saa no afei deɛ sometimes ɔyɛ wɔ hɔ a na wayɛ dɛn na wafrɛ ebisa me bi a ebi wɔ hɔ a na meyi na mede ama no wɔ hɔ a wɔfrɛ a na ebisa me bi wɔ hɔ a oyi a na mede ama no ebisa me bi a wɔ hɔ a na meyi na mede ayɛ mede ama no ebi nso ni hɔ so a meka so deɛ a na ɛna ɛte sɛ ɛna mɛkum mɛyi me se ɔno ɔsɛ ɔkasa deɛ a Bosome biara na wotumi ma no sɛn Fifi? Mepakyɛw, na ɛnyɛ ade a na ɛyɛ atɛnitam sɛ bi a ɛyɛ bosom biara. Bɛyɛ sɛ, Ɛhɔ a. because ɔno atumi asese sɛ 11 years no ɛyɛ just 100 ayi, 99 cedis. But Awerɛhow. deɛ but deɛ ɔno no ka no sɛ ɛɛ ɛɛ yɛn tim tete 11 years no deɛ ɛyɛ no ano no pɛpɛɛpɛ. Aha. But ade but Enti. sikasɛm sɛ wɔka sɛ ɛɛ ɛnkɔɔ nom ne saa nneɛma nneɛma no ne adeɛ deɛ fine. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ nokorɛ, ebi wɔ so a ɛnyɛ nokorɛ. Fine. Deɛ Obisa he me na sɛ, ɛyɛ Oh, akwan nokorɛ, sei a, deɛ he na ɛnyɛ mesɛne nokorɛ? ma no. Ebi wɔ hɔ obisa me so a, mese, Oh, ebi nni hɔ. Ebi wɔ so obisa me a, mese, Oh, mede ma no. Ebi wɔ hɔ a obisa me a, bi a mese ahoɔden yɛ dɛn? Ɛnni hɔ. Fine. First thing ne sɛ meyɛ m'adwuma. Ɛna adwuma no yɛ dɛn? Ɛyɛ basaa. Ɛna megyae adwuma no. Wate aseɛ? Na mekɔtrae kurom. Mekɔtrae kurom no, ɛna m'adwuma sɛm yɛ dɛn? Ɛdɛ. Wobisa ɔno ankasa ɔbɛka akyerɛ wo. Me Kumasi na mete. Ɛne nyinaa na ɛte Kumasi ɛte me sister fie. Ɛwɔ ɛɛ fɛn sɛ dua so new site ɔno nim biribiara. Waka ne nyinaa na kyerɛ sɛ seesei no awareɛ no sɛ agu yɛsɛ wo sɛ wo nware biom nti wode ne nakɔba n'abusuafoɔ ɛnyɛ hɔ asɛm na wɔka akɔdaa no a wanya ɔde ɔde akɔdaa no baa ha o akɔdaa no a wanya 11 years a wani nkɔɔ ne ho no seesei aduane a na wɔtɔn Dɔkono ne nkyenam a ɔkyeɛ no, ɔkɔbɔɔ bosea akwadaa no yareɛ nti. Sɛsɛ wɔde kaa bank pɛ na kye no. Wɔnni baabi da. Ɛno ho asɛm na ɔde baeɛ, Fifi. Ɛno nti Wadaroma, ma w'ani nkɔ hɔ. Last year mu election mu ɛna ɔyɛ ɛfɛn sɛn ɛɛ ɔso abere ɔyɛ bae nti mi kura ne mi ni hɔ na ɔfrɛ mi maame na mi ka kyerɛ mi maame sɛ wɔnyɛ dɛn wɔn gye no because every day deɛ kura mi kura mi ka kyerɛ mi maame sɛ wɔnyɛ dɛn. Eh, every day na maame koraa tumi ka kyerɛ me sɛ akwadaa no deɛ ɔsɛ kɔfa no akwadaa no deɛ ɔsɛ kɔfa no na mesi yɛ nti ne me ni hɔ na ɔbɛfrɛ ɔfrɛ maame bɔ na ma nyɛ sɛ ɔsɛ ɔde no bɛba na mesi mesi yɛ o ɔde ba ɔka mɛkora bɛyɛ mede paa ade kɔnti a mɛka sɛ bɛyɛ mede paa ne sɛ sɛ wɔne wo kasa a ɛsɛ bia deɛ wobɛka no wante ase pɛ na ayɛ duabɔ duabɔ no ne saa nneɛma nneɛma nti ɛdu baabi koraa no nyame anim ne wɔfrɛ me koraa mpa na meyɛ dɛ na mɛmfa Efua, yes because eh, Fifi asɛ gyina wɔtrate hɔ, no Efua. Adɛn nti na wo no akɔdaa wɔ mo ntam na wofrɛ no ne sɛ bi ɔka kyerɛ wo sɛ ne deɛ ebi nyɛ nyɛ yɛ na wobɔ ne nnua? Wɔgyina so ka kyerɛ Mama no straight. mepakyɛw ayɛ a ɔmefrɛ no na Frɛ no na ka kyerɛ no. because ɔno ankasa fifi no ankasa ma asɛm a ɔka bi a ɔboa me mede akwadaa no baa ne sika ebedi me hɔ mepɔ meka kyerɛ sɛ mede akwadaa no kɔ eye clinic na ɔsɛn ne saa hundred wafa thousand so mewɔ adansefoɔ more than bɛyɛ six ɛwɔ saa sika no ho. Ɔse. Time bi a ɔbɛfrɛ obiara no, sɛ ɔka sɛ ɔnni sika a, na woboro ne nnua Mama, nti na ɛtɔ da bi a ɔmfrɛ wo mama, no. ɔnyɛ nokorɛ wɔ Nyame Ɛne anim. ɛka kyerɛ no, ɛfrɛ Fifi, no a ɛnyɛ na ka nokorɛ. kyerɛ no. Ɔfrɛ, mefrɛ no na sɛ mebisa no biribi na ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni bi a, sɛ ɔka kyerɛ me sɛ, Fifi, deɛ wode yɛ me yi, wowɔ wɔfase ne nnua mma, yɛde bɛyɛ wɔn o. Saa na ayɛ a meka kyerɛ no, membu no dua biara. Womfa nsuo Memfa nsuo biara biara mmɔ no hwee dua mmɔ no da. dua. Ɔboa. Okay, Fifi ei. Yes, madam. Adansefo Tie, bebree wɔ ho ne sista no koraa wonhwɛ, bedi danseɛ. mo nyiyi ano Cause no yɛbu na deɛ ɔde bu me no. seesei no akɔ akɔyɛ yɛfrɛ no sɛn um, atwam cause awareɛ no nni hɔ bio meboa seesei akɔdaa no asɛm Me titiriw abofra no asɛm ɛne a yɛpɛ mede sɛ baeɛ yɛka aware ntam de sɔfo baeɛ. maame mpakyɛ wonya amount no sɛn monya sɛn na menka nkyerɛ fifi prɛko 40,150. 40,150 for 11 years Yes. afifi Every day, 10 cedis. brɛ fifi Yes, madam. Aha, wonhwɛ, deɛ ne titiriw a ɔde baeɛ paa no, sɛ mo awareɛ no kɔɔ sɛ ɛkɔɔ sɛ hɔ no deɛ, obi kaeɛ, ɛno no saa page no, atwam. Akwadaa no hwɛ ɛne deɛ ɛbɛba anim no na yɛrehwɛ. Wɔse biribiara no ntwa nwu, Fifi nya abokyerɛ, meka asɛm na akyerɛ wo. Ɔse biribiara ntwa ngu. Akwadaa no, ɛyɛ ne dea, ɛyɛ wo nso so wo dea. Yareɛ mu, adidie mu, ɛne nneɛma pii mu no, ɔse da biara for 11 years no, da biara yɛ 10 cedis. Deɛ akwadaa no, atare nka ho, ɛɛm, sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɛmfa ho, hospital o, dɛn o, biribiara nka ho. Wɔn deɛ wɔayɛ ne sɛ, da biara koraa no, nka ama no 10 cedis a, nka ɛbɛboa. Nti ɛno na ɔde aba asese de ama yɛn a, seesei yɛsese yɛ no, ɛyɛ 40,150. Fifi, Yes, madam. wote amount no? Oh, me ti me ti Mo. paa. Aha, ɛnyɛ sɛ wɔrebɔ boɔ bi ama wo sɛ tua, na mmom 11 years ni, akwadaa yi wɔne di wɔ wo nsam, wɔnyɛ hwee wɔ wo nsam, 11 years ni. Ɛno nti yɛn nso yɛasese, ɔse da bi ayɛ 10 cedis a, ɛyɛ 40,150. That is 400 million, 40, 401 million. Ah, sika no koraa ma me bɔ wa. Fifi. Pastor, me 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 ti asɛm a woka no, mfa sɛ old currency anaasɛ new currency asɛm na woka. New currency asɛm 40,000. Apostle boa me. Ah, baba gyina so. Ya na ya fɛ wo ti. New currency no. Hello. Yes sir, boss na ho yɛ deɛ. New currency no ɛyɛ 40,000. Na kyerɛ sɛ 400 million no. Ah, 40,150. Ɛna old currency no ɛyɛ 400 million 150,000. Wo deɛ wohwɛ wo ma yɛ ntwa so nyɛ no 400 million. Aye, Why? 400. Efua, me anya ne saa 400 million. Aye. Fifi, nka da bi ama no 10 cedis 10 cedis a, ka deɛ Nyame bɛdom wo de saa sika no ama no ne abɔ no. Woanya anyɛ nti asese ama wo na tua prɛko. Madam, omi sɛ ɔkasa. Ɔno no kasa from that time no sɛ bi a se anaasɛ se anaasɛ se fine. Ɛna mekyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ nokorɛ, ebi wɔ so a ɛnyɛ nokorɛ. Fine. Emu deɛ ne na ɛyɛ nokorɛ, ɛna emu deɛ ne na ɛnyɛ nokorɛ. Kɔ sɛ sɛ akɔduru sika sɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ ɛkɔba saa no, sometimes ɔfrɛ no bisa me na mede ama no, ebi wɔ so bisa me a ɛsɛ menya ma no a, ne fie kɔ kasa kasa, ɔkasa koraa ɔma ɔnkasa. Fifi titi firim, wode tete tete bi firim. Ɔnkasa, ɔdi ɛkɔ no da. Fifi. Nti no, nti last year na ɔde akwa no bae sɛ wahwɛ no wayɛ dɛ wabrɛ, mpakyɛ wo ti paa. Ɔsɛ wahwɛ no wayɛ dɛ wabrɛ. Nti me so na meyɛ dɛ me so mehwɛ no bi na me so me so yo. Na ma ɔme frɛ me, ɛka me sɛ o, ɔde n'aba na so yo, ɛnɛ sɛ dɔm pɛ sukuu kwan ma no. Yɛn so yɛ kurom baabi a sukuu no wɔ no, ɛbɛn yɛ bɛn akyi. Na yɛde akwa no kɔto sukuu. Sukuu ntadeɛ biribiara de yɛ dɛn ɛde ma no sɛ ɔmfa nkɔ. Wohu sɛ aban sukuu so deɛ, ɛfɛ sɛ matiri sukuu. Efua, Fifi gyina hɔ. Eduru nkwadaa asɛm so deɛ ayɛ na m'ani abere. Ɛ na ho wɔde akwadaa no kɔtoo sukuu mu, wɔde ne sika kɔ, ne sukuu fees biribiara kɔ. Ɛna ase wɔnyɛ dɛ wɔnhwɛ no. Mama mepa kyɛ akwadaa Ka kyerɛ Fifi ɛ. Fifi. Deɛ ɔkɔ yɛ ohunu yɛ no Fifi ka kyerɛ. Regina mede ne bɛe. Mede Regina bɛe. Ma memfrɛ no na ɔmmɛka n'anom asɛm. Abofra no ante na ɔnhwɛ no yie. Me me kasa koraa me werɛ fi nneɛma bi. Abofra no ndzɛmba a mede kɔɔ nyinara mebae mutuu yi gui. Bɛyɛ bosoom ebien na medze abofra no, ɔahor ne nneɛma da. Metuu nneɛma nyinaa gui, mekɔtɔɔ ntar fofor. Meka 4.5. Na aduane di a wo so wɔdi a waakye asɛ no. Waakye Ka n'ase. kyerɛ Fifi na n'awerɛ ho. Ehu dɛ madam bi na ɔtɔn waakye wɔ hɔn sor hɔ no, ɔna na Regina ɔsoɛ no waakye a na ɔama no waakye n'ase ma oedzi ansa na ɔakɔ skuul. Na abofra no kɔgyee me nyɛnko Adwoa Mensima no phone. Ɔfrɛ me dɛ maba fa mo kɔ na adze a me nana ɔdze yɛ me no memmpɛ. Ntsi ɛhɔ no skuul no na ɛnkɔ yie? Skuul no annkɔ yie. Skuul anka mpo ɔammpɛ me. Ne fie atar na ɔhyɛ de kɔ beebi no. na ante de hyɛ me n'akyi nyinaa tetewee. Ɛyɛ me ya papa sɛ saa nneɛma no mamfa amba. Nka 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 wɔahwie agu eh, stadium ama obiara ahu sɛ deɛ meka no ɛkɔhwi bi ani. Okay, na wɔnim Fifi na wɔnim weinom nyinaa ebi a wante. Fifi deɛ ɛkɔɔ so wɔ sukuu mu hɔ no no o. Nti no, nti mpakyɛw nti ɛɛ sɛ ɛɛ mpakyɛw ma nam ɛɛ mpakyɛw ma nkasa nti na ɛbaa saa na yɛde no kɔ ɛɛ yɛde no kɔɔ na yɛde no kɔ kɔtwi sukuu no ɛna ɔse ɛɛ mepɛ sɛ mma ɛɛ yɛfa sɛ me maame kɔ ɛɛ edwa so nti me maame kɔ edwa so na ɔyɛ dɛ ɔka na ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔse ah ɔbaa yɛ ɔse ɛɛ ho ama Mercy aba bɛfa akwadaa no de no yɛ dɛ ɛkɔ me sesa ah sɛ ɔba bɛfa no kɔ sɛ dɛn nti adɛn nti na ɔba bɛfa no de no yɛ dɛn ɛde no kɔ ɔde no kɔ sɛ dɛ ɛsɛ dɛ ba nti. Ɛna mefrɛɛ ɔno ankasa na mebisaa no. Ɔno ka kyerɛɛ me sɛ ɔse ɛɛ akwadaa no yɛnhwɛ no yie na ɔno n'adamfo bi aka akyerɛ me sɛ akwadaa no ne ho yɛ fi nti na ɔba bɛfa akwadaa no de no yɛ dɛn ɛde no kɔ no. Ɔbɛ akwadaa nso yɛde no akɔ akɔto sukuu. Sukuu nso ɔkɔ so ɛyɛ Methodist sukuu. Ɛfɛn sɛ saa Methodist sukuu nso ɔyɛ dɛ ɔkɔ so wohu sɛ ɛyɛ aban sukuu. Wontumi nkɔ nkɔto sukuu ataadeɛ ngu abɔnten nti sɛ wɔde yɛ dɛn wɔde sukuu ntaadeɛ no ba yɛtuatua ho sika nyinaa biribiara wɔ sɛ wɔde ne sukuu ataadeɛ yɛ dɛn ɛba akwadaa no kɔ sukuu. Wobɛfa no koraa wontumi amma maame no amanneɛ. Deɛ ɛtɔ so mienu, wobɛ kurom hɔ a, ekurom hɔ no, onim amanfoɔ wɔ hɔ, baabi ɔno, baabi ɔno wɔ na ɔno no tɔn nnoɔma no, ɛhɔ ara na kuromfoɔ no firi hɔ kɔtɔn nnoɔma wɔ hɔ, nti akwadaa nso onim nkwadaa a wɔfiri ɛhɔ kɔ hɔ kɔtɔn adeɛ no wɔ, ɛyɛ n'adamfoɔ no ɔmo. Nti wofi sɛ akwadaa a ɔte saa no sɛ mefa sɛ sɛ ɔyɛ dɛ, ɔte saa no sɛ ɔdi agorɔ a, madam, wofi sɛ dɛn na ɔbɛyɛ? Ɔbɛdi agorɔ. So wate aseɛ? Akwadaa deɛ ɔdi agorɔ a ɛɛ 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 kasa. Wate aseɛ? Ebi wɔ no sɛ maame bi bɛfi dwa so bɛba na sɛ ne ho ayɛ fi na sɛ ɔdi agorɔ a, ɔtumi tea no. Fifi Ɛma no Mens kɔyɛ dɛ, ye. ɛma no kɔdware. Fifi Mens. Mpakyɛ metie wo paa. Tie, seesei saa deɛ wei nyinaa atwam. Woka nkwadaa asɛm yi, na ɛbɛyɛ a ɔde no ɔbɛware yie. Ɛkyɛ sɛ atwam. Sɛdeɛ ɔsi treat akwadaa no ne deɛ ɛkeka, yɛmpɛ sɛ yɛbɛwurawura hɔ. Seesei ne ti a wɔwɔ atwa ne tiatiatiatia de ama yɛn sɛ For 11 years ni no, nka da biara yɛ ten cedis. Yɛsese hwɛeɛ no, yɛanya 40,150. Ɛna me koraa deɛ mede 150 no ato baabi. So ate aseɛ? 400 million ɛna ɛyɛ asɛm a ɛda hɔ. Seesei wɔde ka, wɔnni baabi te, akwadaa nso so yare yare. Sɛ wonim sɛ akwadaa no na n'ani ɛha no. Ansa na ne yafunu bi nso so ɔde no kɔɔ hospital. Ɛho ka no nyinaa no, ɛda hɔ a seesei yɛrepɛ no akye no. Ɛno nti, ka biribi fa sika no ho. So ate aseɛ, awareɛ no deɛ agu. 40 million no, eh, 400 million no, ka biribi fa ho no yɛnsɔre so. Yɛ mmerɛ no rekɔ. Madam, ebi kyerɛ ebi kyerɛ deɛ woka no, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Me metu nsi ano, me ankasa me nso da nyam me ankasa me personal work. Na Even ayɛ koraa dɛn? meba Accra a, meba Accra no ankasa no, menye obi bɛyɛ edwuma Accra but beebi a mepɛ kwan so yɛ n'edwuma no so no, sesei yɛapam no na mepɛ kwan ayɛ dɛn efi hɔ. Ne nkyɛ mekɔ me brɛda baako hɔ ɔayɛ dɛn afra wo, ɔno onyim sɛ me bra baako wɔ afra wo, na mekɔ me brɛda baako hɔ ɔayɛ dɛn wɔ afra wo. Ntsi saa sika no a mo mo ka no deɛ, me no ber a aforɔ koraa no, mennya dɛ metumi nye saa sika no biara dɛn. Etua fine, ɛka Enti deɛ, ɛwɔ mu sɛ ɛka deɛ ba a ayɛ dɛn aba, me Serɛ sɛ me mennyɛ ntesoɔ adwuma. ne ɛnte wo so na nka sɛ wonnya sika no bi. Adeɛ a ɛwɔ sɛ nka woyɛ no 11 years back no, ɛno ho ka na yɛabubu de ama wo no. Nti nka Oh, da deɛ woka biara deɛ ma, no womaa w'ani deɛ, kɔɔ no ho ɛna nka deɛ woka ebi deɛ, koraa nka wobɛtua aboro saa. deɛ, deɛ woka deɛ mate deɛ woka no ase Ɛɛ, nti paa. ɛno deɛ ma ne nna so na sɛ Nti bi no, ntesoɔ bi a yɛnte so na yɛnkɔ yɛn anim. ɛɛ, nti no, saa sika no a woka no mennya deɛ mɛtumi nye saa sika no bi tua Na because wobɛnya sɛn? Ɛɛ, oh, yɛ sɛ me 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 kyerɛ sɛ saa sika no kora mpo no me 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 no sɛ ɛɛ obi na ɛka n'asɛm no sɛ menyɛ adwuma biara a Wobɛnya saa sika no mɛtumi sɛe. anya saa. Woboa ho Mpakyɛ a na wote sɛ? Nyame boa wo o. Mese wobɛnya sɛe. Woboa wo ho a na Nyame nso boa wɔ. Ɔn For sɛ menim 11 saa years sɛ ni a wowɔ woboa akɔdaa no, wonnidi. mepakyɛ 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 meba o. Ah. Te sɛ woka sɛ woboa wo ho a na Nyame nso boa no. Ah. Ɛte saa, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Onipa no, sɛbe sɛbe sɛbe, wowɔ ɛɛ adeɛ no bi da hɔ no, ɛna wotumi agyina biribi so ayɛ dɛn, aka biribi sɛ o, ebi ase anaasɛ si, deɛ meka sɛ woate m'ase. Ɛhɛn, but wonhyɛ da nni saa sika no bi yɛ dɛn, ɛda hɔ, nti wobɛyɛ dɛn na wotumi akasa agyina biribi so. So wohu deɛ mekyerɛ no? Ɛhɛn, Efua, fine, yɛntumi nhwɛ mma no Fifi nsɛe. na ɛkasa no, Wate nti aseɛ? sɛn na wobɛnya na yɛnhunu, kɔ sɛ sɛ wɔde kaa wɔde da abɔnten, wɔntumi nkɔ ne kurom o. Ɛyi yɛfrɛ no Abrodu Nkwaw. Sɛ sɛ wɔntumi nkɔ hɔ, Afua, ka biribi kyerɛ no. Ka sa kyerɛ no, bɔ ne din frɛ no. Afua, Fifi na egyina so no. Ka wo feelings kyerɛ no. Fifi, sɛ nti wo se baada. 11 years, mɛtete me mmɔwerɛ mu a mede ahwɛ abɔfra, ɔyare a ɔnkasa no ho, nhyɛ no atar, nyɛ no hwee. Me na menhwɛ, na n'ani fira, woatutu wo ntoma agu wo so sɛ wobɛgye ne ho sika adi. Enya nnuru hɔ. Wonya nwaree. Ka deɛ ehia wo kyerɛ Fifi ne Nti yɛnsɔre me ɛnɛ. saa saa sika no megye no ndɛ Saa sika magye ne no sɛn? 400 million no Ah. megye mamfa hospital. Hospital ka anka ho, mamfa n'atare ɛhyɛ mu anka ho, mamfa ne school fees anka ho, enumadidi no a fiti 11 years no me ma mede ahwɛ no no ɔna megye because akwadaa no ama me mede kaa sɛsi a mentumi ntena fie a meyɛ adwuma koraa sɛsi a sika na mede yɛ adwuma no koraa nyinaa ahyɛ aka saa mmosea na mekɔbobɔe no ho. Mete Nti fie sɛ deɛ ne menkɔ deɛ na bra. wohia? Sika no wogye a ɛno bi na wode kɔ ha dan? Mede bi kɔ ha dan, mede bi Keka ayɛ kyerɛ no adwuma, na ɔnte mede bi aseɛ. nso asan ahwɛ akwadaa no. Bosom biara soso a, wobɛ ɛfɛ wobɛtwa gya bosom soso a wode bɛma akwadaa no. Bosom biara so a, mema womfa womfa nsɛne me, wode bɛsɛne agyapafoɔ no ma aba abɛgye. Nti na mebaa ha. Fifi. Yes madam. Yɛ mmerɛ no kɔ, yɛka sɛ yɛka ne nyinaa. Apostle, wo nua bɛɛma bi wɔ ha sei, wowɔ biribi bɛka akyerɛ Fifi na yɛhu, cos yɛbɛhia wo wɔ ha sei koraa nso so, na yɛn nyinaa yɛatena ase. Wo ba no wɔwɔ ha, ɔwɔ fie ha, but yɛamfa no anto TV no so bi. Ɛna wo picture nso so nso so nso so ɛwɔ ha, mmerɛ a moyɛ ayeforɔ no. Fifi, ɛnyɛ agorɔ bi na yɛdie, pɛ asɛm papa bi ka kyerɛ yɛn. Wote aseɛ? Ahaa. Papa Fifi. yɛnkɔ. Ose adwuma mu ayɛ den paa meboa? Ose nneɛma nkɔ yie. Wonim sɛ secret secret na ɛwɔ mu no sɛ wonhwɛ wo ba. Yeah Franka mepakyɛw bra Fii. bɛyɛ adeɛ bi ma me. Meka nokorɛ akyerɛ wo nnɛ, ɛnnɛ, berɛ a wobrɛ nyina nyina biribiara so, sɛbe nyɛ obi na abɔ wo dua, ɛnyɛ wo fie abayifoɔ, but woankasa na wama wo ho kwan ma bayie bi ɛwɛke through your life sɛ mɛnhwɛ wo ba. Nti wo ba no a wonhwɛ no no, ɛne ne wo ho ahokyerɛ no. Fii, woanhwɛ yie koraa na yɛde wo kɔto Amerika koraa sɛ aba Ghana aba abɛsu. Because agya bi a wobɛdwane afiri w'asɛdeɛ ho sɛ agya biara, yiedie yɛfrɛ no yiedie. Ebi mma w'akwan mu da. Enti sɛ wopɛ sɛ abrabɔ sesa a, fi. Sɛ wopɛ sɛ adwuma sesa a, wopɛ sɛ sikasɛm sesa, wopɛ sɛ w'abrabɔ kɔ yie a, asɛm a yɛreka no nnɛ, fa no serious. Yɛ w'asɛdeɛ sɛ agya. Hyɛ aseɛ sɛ wobɛhwɛ wo ba no. Nkɔmmɔ a yɛredi, sɛbi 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 sɛbi, sika no mpo na wo deɛ wonnya mpo a, ma yɛnhunu na wɔ abɔfra, because abɔfra no wɔhwɛ, me ne wo kasa akora yi, ɔte reception wɔ nkɔmmɔ a yɛne wo di nyinaa wɔtie. Ɛtɔ ne tirim ɛna akora no nyɛ akora 11 years akora nyɛ akora nti at the end of the day anamoa bɛtu ka maame abɔ aho anamoa bɛtu sɛ wotua sika no bi ɛde ama maame yi na maame yi timi de akɔtua ne bank loan amena ba fie no ne nyinaa ho mpayɛ akora wei da ɔbɛbɔ ama wo sɛ awurade nhyira wo ɛdi sɛ wompɛ sɛ wabrabɔ bɛgyi gya na sɛbi wayɛ asansa anaasɛ sɛbi akɔhwie abra deɛ a, nkɔmmɔ a yɛne wo di yi, tie no aso pa mu. Neɛ sɛ ɔbɛ nyansafoɔ yɛbu no bɛ, na yɛnka n'asɛm. Nti fii tie neɛ yɛka no, na nkɔmmɔ no a yɛdi no, sɛ me me ne wo a, ka baabi a mewɔ biara nka kyena mɛba na me ne ɔbaa yi ne agyapafoɔ yi ahyia na yɛadi nkɔmmɔ ama asomdwoeɛ aba, na woahunu wo ba, 11 years wohunu wo ba no, Woanhwɛ yie a, ɛnkyɛ koraa afei sɛ wopɛ mma a, wobɛhyia ɔba na akɔ akɔse no pɛ na ɛyɛ wo ara woyɛ mba. Ɛma ne menim no paa. Ah, oh, nim deɛ wonim no, by 11 years, nyɛ nim papa na wonim no. Enti fi, tie nea yɛreka no, na bra, yɛne wo ne wo yere ɔbaa yi nhyia, na fa wo si, oh, ba, fa kakra, fa sika no bi kura, fa kura. Sɛ me ba deɛ ekura me ni, na wo ba no nhunu sɛ m'ani firi yɛ no, magye sika wei firi me papa hɔ na maame mfa nkɔtua ne ka, na bosome biara w'asɛdeɛ a ɔsɛ woyɛ no nso so, yɛntena ase na yɛn negotiate na yɛ ma akwadaa no, na ɛde mpagya ne nhyira abrɛ wo. Yɛate. Ɛfi, wate? Oh, madam deɛ waka bia mate. Mo mo photo yi a mode yɛɛ wedding sɛ ɛyɛ fɛ kama. Oh, na sɛ fii koraa ɛne fɛ sɛ yɛnyi ma obiara nhwɛ. Fii meboa. Wo picture no sɛ wo akora wo ayɛ fɛ wopɛ sɛ obiara hu because nipa bebree hu fii fii korɔ. Nti yɛ no ahwɛ no repeat no why? Nti we deɛ amanfoɔ bɛhu ne picture because ɔno ayɛ no fɛ sɛ ne picture no wiase nyinaa bɛhu. Yɛ lanche no. Yeah. So maame, afi. Fifie. Hello. Yɛbɛhia wo ha sei Nyame yɛ adom a ɛnɛ naawɔtwe. Bɔ mmɔden ara na kwan biara so no bra ne yɛne wo wo wɔfrɛ no sɛn Afua ne wo ba no nyinaa ntena ase. Sika no nso so deɛ yɛnte so ɛyɛ deɛ na nka ɛwɔ sɛ ɔtua wei ɔmfaa bi nkaa ho. Ɛwɔ sɛ deɛ na nka ɛwɔ sɛ ɔtua nti kwan biara so no bɔ mmɔden yɛne wo sista akasa. Yɛne wo sista akasa oo Fifi. Nti nyɛ wo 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 ne sista deɛ ɔhe ne ɛne ne kasa yi? Yɛfɛ no Aba. Sista Aba. O sista bi ne sista Aba. Yɛbɛbɔ ne voice. O se. Ɔyɛ wo sista. Ɛɛ me nua. Ah, sɛdeɛ osi kaa no no, kyerɛ sɛ wonyɛ responsible. Wonyɛ responsible Fifi. Woakɔfo ɔba, kyerɛ sɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Ɛno nti bɔ mmɔden ara sɛ saa 400 no yɛregye na akɔda watumi akɔ ne kurom akɔtɔn ne dɔkono ne ne nkyenam. Awareɛ no deɛ agu. Meka sɛ wo ne ɔbaa na ɛteɛ. Yɛ a monhyɛ da nsisi mmaa bebree saa. Nti yɛde wo resi, wo picture no nso deɛ ɛbɛba TV no so seesei ara. Ɛm, mo ayeforɔ deɛ no, ɛnyɛ wo nko ara. Mo ayeforɔ deɛ no, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛdeɛ ɛɛ mo ayeforɔ no si kɔeɛ a ɛnnɛ awareɛ no agyae, wode no akɔ fie, ɛnyɛ hɔ na yɛreka, na mmom yɛpɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ. Why, Fifi? Nti yɛbɛhia wo ha sɛ ɛnnɛ naawɔtwe. Na wode mate me me gye besi biara me me sɛ me gye besi a mɛfrɛ na ehu deɛ asɛ meyɛ. Wobɛfrɛ na Ɛsɛ yɛahu naawɔtwe asɛm. sɛ ne bra. Naawɔtwe sɛ na yɛhia wɔ Agyapa TV ha se. Adaroma. Kumase. Kumase nso deɛ na wote ha. Nti wonim Santase. Mese Kumase nso deɛ na wote ha sɛ wonim Santase. Runabout no so hɔ a woduru a Goil filling station. Woka sɛ wopɛ Agyapa TV obiara de wobɛba. Wahu? Mo Ahaa. Nti yɛde wo resi. Ah, nanso kɔ so ara na tie anwummerɛ nso yɛahwɛ ayi Agyapa TV na hwɛ sɛdeɛ mo asɛm no si kɔɔeɛ ne mo ahoɔfɛ a mode atwa ayi ayi no. Why? Mhm. Why Fifi? Okay, okay. Yɛda ase. Okay, ɛneɛ yɛnya wo na kɔtoa w'adwuma so. Papa mpakyɛ wawie? Na me me ankasa deɛ ka me nkɔ me nte ho sɛ sɛ me nte ho na me nwie na me nya ma Ah, te mama ho, deɛ neɛ ma me te nte ho ho ne nkɔ. yɛnhwɛ. Um, ma ɔn sɛ hmm wohwɛ fii Ɛnti areɛ agye eh, picture no why? Ae, Fifi bɛhwɛ. ae, wei deɛ ɔno agye ɔno a Ae, onim Fifi pefee bɛhwɛ ɔpɛ sɛ ɔne ɔno ne ahu ne yere ho ohu ne ho ɔ- akyɛ. ɔ- ɔbɛkae Ɛna o ɛ ɛ ɛ ɛyi ɔbɛkae nso so. saa tam ɔpagyaa maame yi na ɔfee n'ano no. Ɛtɔ bi a woka nsɛm bi a wohyehyɛ nkɔm o. Ae. Anaa wonya hu wo kasa? Na sɛ Nyame honhom te me mu o. Saa. Wo deɛ nka ma obi nka. Yɛnkɔ. Dabi obi a Nyame honhom te mu bi ɔsɛ ofili free. Na akɔmfoɔ kora fili free tu ɔmo ho. I Na know. obi a me Nyankopɔn ba ne honhom te me Yeah, mu. nokorɛ. Good. Ma Lydia. Eh, in fact, nkɔmmɔ a yɛne eh, ɔpanyin fii ediiɛ no ɛyɛ mens. Ɛyɛ me awerɛho. Na wama mahunu sɛ sɛbi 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 mmarima bebrebee deɛ nti a yɛbrɛ wɔn brɛ sɛbi menka ho deɛ nti a wɔn brɛ nyɛ nyɛ fie abayifoɔ na mmom ɛyɛ wɔn asuban ebi nie wohwɛ owura yi nkɔmmɔ a ɛne ne di a wadwane na nka wo bɛrima katinka te sɛ wo na ano ɔbaa wo na afe ni ɔbaa ka kyerɛ sɛ akwadaa no mabrɛ mentumi nhwɛ no ase fa ne kɔma maame Wo maame no ankasa woyi chop money kɔma no. Wote aseɛ? Maame no ankasa woyi chop money kɔ kɔma no. Womfa hwee nkɔ o. Na wasa aka akyerɛ sɛ yɛmfa wo ba nsa nkɔ nkɔto no so sɛbi maame panyini a na woanyɛ biribi ama wase wabɔ no korɔ no. Eti ɛkyerɛ sɛ awo a woyɛ no ɔwo ma ɔmaame wanwo amfa. Aha, nti na ɛyɛ akɔ ayi ase a ɔmo ɔmo ayie ba paa no. Yɛahwɛ. Nyɛ awoɔ ne awoɔ wawa ma bɛsiew Nyɛ awoɔ ne awoɔ wawa ma bɛsiew Nyɛ awoɔ ne awoɔ ɔn sɛ ɛ ɛ ɛ dadeɛ no. Hey Apostle I tell you sɛ waa no hwɛ o Mr and Mrs. Ɔn ɔn Eh sister no nso twe atwe no kɔn hwɛ. Mr and Mrs Mens meboa. Wei nso ɛyɛ su. Wo kaakae. Wakae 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 ayeforɔ da wakae. Ah, Mr. and Mrs. Mens. Nti sa ne afra Mr. and Mrs. Mens. Oh. Mrs. Mens. Mrs. Mens. Ba ayɛ sɛ deɛ wa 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 wagyae. Cause me hu sa another ring show. Ɛno deɛ kɔ yie. Mrs. Mens. Ɛna wapira no. Mrs. Oh. Ha. Abira na Mens deɛ ne ne kasa yɛ yi. Wɔn ɛyɛ ayeforɔ kama. Eh. Ɔsɛ maame maame wa o. Na ahwɛ sɛ baabi a ɔdeda a. Na kyerɛ sɛ ɔso wa. Good. Mm, dabrɛ no ara na sister ehunu ya ara na ɔsi megyae dɔkono ne nkyenam na maware. Mɛwa. Hmm, yɛnkɔ. Eti maa Lydia sɛdeɛ meka no, bɛrima bi a ɔyɛ responsible bi anwo mfa ne ba nkɔma ɔmaame abira wɔnsa nyi akɔnma sika nka ho ma ɔmaame. Saa bɛrima no ɔnyɛ bɛrima sɛbi sɛbi ɔsɛ yɛde no ka mmaa no a ɔmo wo a na ɔmo de kɔ TFA ma secondary school no ɔn o champagne no tam ɔmo yɛ cheers wei yɛ fɛ no cheers ɔn maa Lydia ɛne yɛ cheers ka ka mo ka bɔ mu a ɛno yɛ sɛ awareɛ no nkwa tenten na obi agye sɛ ɛne yɛ cheers keka keka na ɛ ɛ glass keka bom a wɔn nyinaa wɔntumi anfa nkɔ awie Nyankopɔn bɛbusa no o. Wonya de ɔbaa anaa bɛrima kɔ fie kɔ ware na de no kɔ asɔre dɛm soɔ na wogyaa na Nyame bɛbisa wo. Nea ɛtɔ so biom a bɛrima mepɛ sɛ mahu sɛ wama mahunu sɛ one ɔno ankasa atorɔ wɔ n'ano. Ɔnsɛ wokasa no ɔse Oh, deɛ ɔbaa no reka no, ebi yɛ nokorɛ, ebi wɔ nso a ɛnyɛ nokorɛ. Ɔnkyerɛ deɛ ɛnyɛ nokorɛ so a, na ɔwadawada. Ɔntumi nyɛ asɛm bi nyɛ nyina so sɛ ɔbaa yi asɛm yi ɔka deɛ ɔboa. Ɛno ara deɛ ɔtumi ka yɛ ne sɛ last year na ɔsɛ na mɛ wɔ ayi ɔntumi nhwɛ akora nam de no kɔ maame maame. Ɛno ara ne nea ɔtumi ka yɛ. Na woyɛ bɛrima Mfie dubaako, dubaako, 11 years ni. Awurade afa wo so de ababaawa akwadaa kamakama sɔɔnɔ wei aba wiase. Na wodwane afiri saa sɔɔnɔ no hwɛ no sɛ me kwaku na memɛhwɛ no ma wo. Na nea woyɛ no wonim sɛ bɛyɛ. Mmarima yɛnka nkyerɛ mmarima no bi. Na mmarima no bi ɛhyɛ wɔn ho bɔne papa. Ɛyɛ suban fi ne suban bɔne a mmarima bi a wɔhwɛ me yɛ. Wo ne ɔbaa bi awo. Akwadaa no te baabi, wo wo te baabi. Wosɔre a wowi tɔfi, wosɔre a wodi eh, fried rice, jollof rice, fufuo, edi mmɛn. Wo werɛ fi sɛ ɔbaa a wode no aba wiase bɛdidi. Na wo expect sɛ wo mpaeɛ Nyame bɛtie. Na ɔbaa koraa wowo no woware ɔbaa no ahwɛ ni a Bible sɛ mpaeɛ koraa nnu Awurade anim. Apostle, ɛyi ne nua baa no a ne yɛ ka no, wɔgyina ahoma no so. Ne nua baa no. Ɔpɛ sɛ ɔka biribi de to so. Yɛhu sɛ ne nua bɛrima no yɛ ɔyɛ irresponsible. Mɛ mɛwura ɔnkasa ma yɛn. Yɛntie sister aba. Yɛntie mɛwura no. Hello, sister aba. Hello. Hello. Akate. Akate. Aye, network oh. ni nti. Ah. Sister Aba ɛmra so na yɛnhwɛ. Sister Aba yɛtwɛn wo maa Lydia maame nkɔ ɔbaa yi so maame nka nkyerɛ maa no bi hwɛ sɛ wo ne bɛrima ɛwo ɛne ne ware na deɛ wanhwɛ ne ba anaa wɔnhwɛ wo a mɛmmɔ ne dua. Mhm. Wobɔ ne dua wɔ ɛka wo. Hwɛ sɛ bɛrima nhwɛ wo ba na wobie ka wobɛbrɛ wobɛbrɛ ɔbɛbrɛ wɔnyɛ sika nhwɛ ne ba no da. Waba so. Ah, Staba aba so. Yo. Hello, Staba. Hello. Oh. Oh, network. Mofa so maame munyi number na momfa we wo deɛ no mfrɛ no. Ah, ne mfa nhwɛ ne deɛ no. Ɔka kakraa bi. Ah, ɔka kakraa bi. Sɛ efiri wɔ bɛɛ yi, sɛ efiri ne nua bɛɛma no. Yo. Ne yate kakraa bi. Cause enough na yɛnya awie. Okay, papa yɛnkɔ. Nti sɛdeɛ maa Lydia meka no, mese ɔbaa wo ne bɛrima ware anaa motwe mpena na ba bam na wo deɛ wɔnhwɛ ne ba no anaa ne mma no a, mɛnbɔ no dua, mɛndome no, mɛnka nɔme nsɛm ngu no so, gyaa ma Awurade. Bible se werɛtɔ yɛ Awurade dea. Na mmom wobue w'ano ka sɛ wobɛbrɛ, worekɔ hwini a, ɛbɛyɛ adwuma na ɛbɛka wo. Ɛbɛka wo. Wasan aba. Wasan aba. Hello. Hello, Saba. Eh, sister. Aha, ya mo aha ba Agyapa TV so. Ya, me deɛ o. Yoo, wei deɛ tiawa, sista Efua, wakuma, ayi. Ah, me kuma Efua, he. Aha. Na wo, sɛ wo nua ne ɛyɛ Fifi Mens, ɔho? Ah, mpakyɛ me nua ne Fifi Mens. Ah, yoo, wei deɛ kakraa bi ne yɛpɛ sɛ yɛka sɛ. Ah, okay, yoo, me nua, me nua no no, na ɔkɔyɛ n'ayeforɔ no a ɔde kɔyɛ n'ayeforɔ no, bɔ ne de kɔtena Kumase. Ɛne yɛhwɛ no wɔ TV so yi. Ah, ɛhwɛ na ɔhwɛ akwadaa no, ne hwɛ mu no ɔnhwɛ akwadaa no. Nansa akwadaa no yare saa, obi wɔ ma obi sɛ me sika no mayi bi ama de no akɔ hospital ne ade, me nso sɛ mahwɛ no a mabrɛ. Na nansa ɔkaa sɛ nea ɔbɛyɛ a ɔbɛba Agyapa TV, ɔde no bɛma, ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ saa na ɔfa no mmra, kwan a ɔde no afu afa so deɛ. Ɛnyɛ kwan papa koraa. Waha sista no. Wow. Wa ɛne Ɛɛ ɛka sista no ankasa ketewa na bi a ɔsi gya. ɛdeɛn na Ɔno ɔde ne ɔsi gya. Mm, wɔde ɔsi ne gya faa na so no sɛ kɔfa. sɛe. Ɔde ne faa so sɛ ɔhwɛ akwadaa no sɛ 11 years ɔnhwɛ akwadaa no. Nti 11 years sika na ɔsɛ ɔso ɔɔgye. Ah, ɛne ɛyɛ 400 million o, eno. Ae, mate ne saa, me nti TV ho koraa mehwɛ mo. Ah, nti wo nso wopene so? Ae, me nso me, ah, Sunday ɔno ara ɔno ara wanhwɛ ne ba. Nti ɔsɛ ɔtua saa sika no mmom. Ɛte sɛ ɔsan akɔfa ɔbaa bi saa na ɛno kɔwoeɛ, ɔbaa nso ɔnhwɛ no ma ɔbaa nso da bi ɔbisa me. Me nso so menyɛ nyɛ Ɛnneɛ woahunu amane. Ɛhɛn, nti baako na wɔn na baako so na ɔkɔfaa no ama wei ɔgyaa wei yayaaya no, wasan ɔno nso awo. Ɔno nso ɔnhwɛ no, ɔno nso da bi ɔbisa me nso so menyɛ adwuma biara. Nti na ɔde n'abene sɛ so ɔno antua ne ka no se eleven good years ni a, ɔno ɔte ɔdidi nti ɔsɛ ɔsɔ hwɛ akwadaa no. Therefore ɛnna ɛbɛyɛ deɛ ne ho dwo, ɔno ɔnyɛ obiara ɔnyɛ nipa basabasa, sɛ aduane a ɔtɔn nyinaa ɔgye aduane tɔn. Adwa no fi kurom hɔ a wɔde de ka. Seesei, Mese saa ka so. Mpakyɛw sɛn? Ah, nka meka sɛ seesei no wadwane bankfoɔ koraa na ɔte ɛyɛ o. Ae, sɛ menim ne nyinaa, sɛ ɔne kuro no so, ɔgya ne bɛrima sɛ ɔkɔfa no, bɛrima sɛ nyɛ lɔre accident dɛdɛn mu, ɔno nso no mpo na na ɔhwɛ akwadaa no. Na me bi mefrɛ wo Fifi meka kyerɛ wo sɛ Fifi akwadaa yi bɔ mmɔden hwɛ akwadaa yi, every month bia bɔ ma akwadaa butu nyina mpo a, ɔde bɛhwɛ akwadaa no. Sister makaakaakaaka 11 good years wamfee me. Ɛna n'ano yɛ asɛm yi bɛbɛyɛ ara na 5 days wɔfrɛ wɔn mehu nti ne nka mpa kɔ bɛyɛ 5 years ni. Yɛfie me ande kɔtene Kumase fie hɔ mo. Yɛyɛ store nyinaa maa no pom adeɛ. Ɔsan yɛ store ma efue mefa bɛtena ne ntena kamakama mekɔfo ɔbaa yi. Oyi nneɛma nyinaa na ɔno ɔpam ɔya ɔbaa yi ayaaya. Sister, nyɛ asɛm ketewa. Sika ne de wabrɛ paa na mesɛ nka ne so wabrɛ. Yate. Sɛ sika ne deɛ mea ne me nua no no ɔsɛ ɔtua sɛ sika no ma gɛ no wɔde hyɛ akwadaa no. Mo ɛnea wasampo so yi deɛ yɛ yɛkɔn tententen, Stacy. Nti me nua no no mene sɛ me nua no kɔ biribi na sɛ nyɛ a mɛdi w'akyi. Me ba paa na ɔyɛ adeɛ sɛ nyɛ ɔsɛ meka. Mo yɛda se yɛda se. Wɔbaa no din ɔbaa no afa so afa no afa so yie mea na me papa ba paa nyɛ nkyɛn. Oh, okay. Stacy, yɛda ase pii why na yɛwie a ɛno nso bɛdi nkɔmmɔ na agya watumi aba fie abɛtontɔn n'adeɛ na ɛka bi koraa na watumi atua why. Yoo, mate. Mo nso dɛm yɛda ase. Ase hey, yɛfrɛ no sɛ Fifi Mens wo ho tententen, bɛrima tuntum tenten kakra, ɛna kyerɛ sɛ wasan akɔporo baako agu baabi a ɛno nso yɛkyɛ si wɔ hɛ apɔsɔ deɛ yɛnkɔ. Bob Marley ka asɛm bi, me mic no yɛ a na ɔpia. Oh, okay. Ɔse nea wɔko ntɔkwa a odwane no, Ɔsan akɔba bɛkum bio. Good. Nti bɛrima bi a ɔwo ba a wɔnhwɛ no, ɔsan akɔwo ɔbaa foforɔ a ɔne ɔbaa foforɔ kɔwo a ɔnhwɛ ne ba. Saa ne suban ne teɛ. Nti Fifi Mens, ma menka nkyerɛ na menka nkyerɛ sɛ yɛka sɛ bɛrima yɛ irresponsible a wodi akotene paa, because wo a wo nua koraa akɔnfɛm wo nua baa mpo na yɛ wakuma anaasɛ wo yere frɛ wo ex wife frɛ no na wayi sika de ahwɛ wo ba. Wo nua baa ka wo koraa sɛ wohwɛ no, hwɛ ne ba, wahwɛ ɔwɔ faase no, ɔno mmom na ɛyi sika na ɔde ahwɛ ɔba. Deɛ suban. Ɛno kyerɛ sɛ ɔnkɔ yie, ɔnkɔ yie, nkɔ yie. Nti fii mese sɛ wompɛ sɛ hia wobɛbɔ no dondo na wahyɛ hia taale na waka sɛ ofie abayifoɔ na ɛyɛ wo a, ma w'ani mmra wo mma ho, especially abɔfra yi a wawo no wɔ mfie 11, ɔyɛ ɔba ɔba kan hɛ. Wowura fi Bible mu, abakan kwa deɛ, yɛn joke with them. Dabi wo o. Joke with abakan a, ɛbɛsɔre atia wo the rest of your life. Ma menka kyerɛ mmarima no, mo mma no a monhwɛ mu no, especially ɔsan yɛ abakan a, due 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 ne ama ne hunu o. Wode nsa bɛgu ti na waba abɛkyerɛ Mfante kurom a ofiri mu aka sɛ me kurom abayifoɔ ee, mode me kɔ ya mo saa de ma abɛsi mo tiri so no, ma pampa so na ɛnyɛ biribi, ɛyɛ wa wo suban fon no, because woanhwɛ wo ba adɛn na gu ho anim ase saa. Mede m'asɛm ba awieyɛ. Nea meka kyerɛ sɛ yɛba dwemba ne nyansafoɔ nyansa a woyɛ sɛ yɛfrɛ wo fae, nyansa a woyɛ sɛ yɛne wo kasa, wo ne yɛ kasa yie, na yɛpɛ sɛ nyansa ne si pi bra Saa na ne teɛ. Yɛntena ase na ɛhwɛ wo ba na ɛbɛyɛ nhyira de ama wo. Ɛbɛyɛ nhyira de ama no. Abusua, ma me ma wakɔ aba sɛ wogyee berɛ na yɛkɔkɔhwɛɛ video no baeɛ. Na wo deɛ, yɛmfa sɛ ɔbaa no na ɛka no kuro, sɛ bɛrima no na ɛka no kuro, yɛmfa no nto nkyɛn. Ɔbɔ adeɛ ɛbɔ adeɛ no, ɔhyehyɛ awareɛ sɛ paradise. Ɛna ɔsan so de akyɛdeɛ soronko a ɛno yɛ mma de kaa ho ma yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn ani bɛgye wɔ yɛn awadeɛ mu. Nanso, nansa yi agya no mu bi, yɛn abrɛ so yi kyɛ sɛ mennim nhyehyɛeɛ, menim sɛ ɛfoforɔ aba deɛ a, agya no mu bi mma wɔn ani nkɔ wɔn mma ho. Wɔn mma ɛkɔm de wɔn mma kyɛ sɛ no ɛkwan a wɔn ba wɔn mba ɛbɛfa so no ɛmfa wɔn ho, sɛ ɔbɛdidi o, sɛ ɔbɛhyɛ atare o, sɛ ɔbɛyɛ den o, ɛyɛ a na agya no mu bi ayi wɔn ani. Wo dɛ mo ara monhwɛ sɛ eduru Mother's Day a, hwɛ de wie a kyɛ sɛ mma no ɛhoahoa wɔn maame nom. Na ade ne koraa no, ansa na da no bɛduru hɔnom no, ne yɛabɔ ho dawuro bosome koraa akyi ansa na da no koraa duru hɔ. Nso eduru Father's Day a, dɛn na yɛyɛ? Eduru hɔ koraa no a, na obi mpo nnim sɛ nnɛ yɛ Father's Day. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Ne nyinaa yɛ anammɔntuo bi a agya no mu bi retu. Wɔn decision bi a ɛyɛ a wɔn take sɛ wɔyi wɔn ani firi wɔn mma ho, wɔnhwɛ mmɔfra no, na wɔde sika no kɔkɔ hyɛ ɔbaa foforɔ. Ɛno na ɛyɛ a na ɛɛya. Na ɛyɛ a na wɔnnwen sɛ ɔkyena bi no, sɛ wɔn ayare da hɔnom a, hwan na ɛreba abɛhwɛ wɔn? Ɛyɛ a na wɔnnwen saa ade no. Mmɔfra yi ara a wokyerɛ wɔn kɔm yi, wɔhia biribi a womfie wɔn yi. Wɔn na wɔn daakye, sɛ woyare da hɔ, woda wo yareɛ mpa so a, ɔno na ɛbɛ abɛsɛ nsuo ama wo. Ɔno na wohia biribi a ɔbɛkɔ akɔtɔ de abrɛ wo. Nti sɛ wode ne fa saa kwan wei so, woma ɛkɔm de no a, na wopɛ sɛ daakye no woyɛ mmerɛ a, Hwan na ɛmmra mmɛhwɛ wo? Hmm, wo a wo mogya mpo na woyɛ ne sɛ yie. Ɛne na abɔnten so ni. Agyanom, mom yɛnhwɛ biribi yie o. Mom yɛnhwɛ biribi yie. Mmɔfra no a yɛyɛ wɔn saa no, sɛ hwɛ mmɔfra wɔn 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 de asɛm to wɔn tirim paa, wɔn kye asɛm yie paa. Sɛ wo treat abɔfra sei a, daakye ɔyɛ yie a, ɛyɛ den paa sɛ ɔno ɔbɛte ne sika de ama wo. Sɛ wo woanhyɛ no no, ɛbɛyɛ den sɛ ɔno nso bɛhwɛ wo. Na yɛka sɛ awofoɔ nhwɛ mma ma wɔn se mfifi na mma nso nhwɛ wɔn awofoɔ ma wɔn se ntutu. Nti saa kwan wei so na yɛrehyehyɛ no anaa? Wonhwɛ wo ba no ma ne se mfifi no, Wopɛ sɛ ɔnhwɛ wo ma wo se ntutu anaa? Ɛntumi nyɛ possible saa. Abɔfra a ɔno deɛ ɔbɛka sɛ ɔregyaa ne nyinaa mu ama no aka no, na afutuo a akɔ ne tirim no nyɛ afutu ketewa. Ɛbɛyɛ den paa ama no. Nti mom yɛnyɛ careful. Ɛma yɛmfa yɛ daakye nni agorɔ. Sɛ woanhwɛ wo ba na ɔde atuturu asɛm na da ko ɔtwe tua a, kae hunu sɛ ɛnkɔ obiara so, wo wo so na ɔde bɛba. Nti mom yɛnwen yɛn daakye ho na yɛmpɛ daakye papa mfa ma yɛn mma nom na wɔn nso wɔn abrabɔ no ɛmmɛyɛ krabɛhwɛ na wo nso wo ba nyɛ yie na fa no hoahoa wo ho sɛ me ba ni, me ba ni. Na asomdwoeɛ mmra yɛn man yi mu na ɔman yi mu abɛyɛ ayi kyerɛ sɛ ayɛ biribi a ɛwɔ hɔnom ma wodwen ho koraa wonte aseɛ. Da biara ne yɛbɔ papafoɔ din. Ɛwɔ sɛ ɛkɔ saa. Mom yɛnsesa, yɛnhwɛ yɛn abrabɔ yie, yɛmma yɛn ani nkɔ yɛn abusua ho, na abusua no ɛbɛyɛ yie a, na agyina nkabom ne ɔdɔ so. Fa w'afotuo na me nso memfa me deɛ, na yɛnhyehyɛ yɛn abusua no yie na abusua no bɛyɛ krabɛhwɛ. Mede bɛsi ase, da sɛ nnɛ, mɛsan so ne mo ahyia. Me din na ɛyɛ Nana Akosua Adepa. Aha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Like video no na share na afei nso subscribe fa ma me. Na drop wo comment no wɔ comment section hɔ nom. Abusua sɛ moantumi nka bi ma makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.